baton no aba abedru Sompa Asem Mpe Nipa na yen ene de Tawa Media Company Limited yen ene de Sompa Kumase ya de baton no finish ene ye bronya bosom ya toso enkron bronya bosom ya etoso enwotwe ne da etoso enkron ene ne 9th August 2023 ene eye da kropo twediampon basaya dom wakutwa nso ne nan ankanso ne dai ono ne emubeye oda na firi usuban no so obapa osima edunum otentetu ama ne homre so bafo abone tabam wonam soro wonam fom mumma ne kwan anyasa obeda fom se team Sompa Asem Mpe Nipa wa maye kwan a wo beda fom se team ye nam bubu ba eno ene nante ayekọ abrafo di twabokum etwanifa hey enatenga bayire tenga na enatenga bayire tenga na okoduma samo hwehwa fidie amatwa mo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yaba na bono so na ekonondusa na asanteman ataidin na Ghana man ataidin wo bi atwa Sompa Asem Mpe Nipa na enwoma bia yadi bemwura Sompa Asem Mpe Nipa no aba beduru babi no na traffic ache wo dwumadie we so na omanfo a epe kwai afre show we so no me maboso me pepepe omanfo ni bebre so obepese obeba Sompa Asem Mpe Nipa no so no abeton ade na empo obaba kire na adwene efri se empanifo de nyoma gu kwa so empanifo de nyoma gu kwa so enya asem ketwa enamia kasa me ho dwiri me nam ei na Sompa Asem Mpe Nipa ena love one nam no eno tina da bia me ka cho se bafo ya boy ntabam otententu ya ma ya homre so na ene so no ya da bia kropo twedi apoba se ya domabo na ene de namu ba no abreko odofo asefem se me ka se eni kasem eni anigisem wo mu a abreko pa wo de atwen me na ene me ka sem bia kirewo efa ye nua brantie bia ene ne da nansa etoso se adame ka kire mo se eda etoso nansa no abrantie no a woni ni metie driver no Isaac Moru no empopoye beba na ade firi mu aba no me ho akasa afo na anwumere yi twen ewo Sompa 93.1 eno eye Facebook no Sompa TV Ghana eno so eye Facebook subscribe share na afoforo enhwe bi eno ti yabachi diaspora group ni nyina bronya bosom ya toso enwotwi saamantue mu a enna afiabo ahema ewo me mantue mantibi anya asem ketwa eno bi eno wata di studio mefe enam se mantue kase kam shifita enko a efrise me maame wo manigye so na me maame pe masem ye papa enti eduru August we nu asana abosom we no ya na me fa ni agro efise mantue ye month of hope na wodofo me ka kire wo se ko YouTube no Sompa TV YouTube no Sompa TV Twitter no Sompa TV Sompa FM koneko subscribe share na afoforo hwebi wontie bi na ene abrantie moru driver ni na nani afura enra chi enra ye no program no ene asem afiri mu aba no odofo obepa akatie bi wate omna samu abetene ka ewo dwumadie we so sa ena odifo Kwabra David obetene ka ohne yire maame yaboa akua asuama bronya boya aprewatia obetene ka ewo dwumadie we eso bama usu kantankaka chief executive producer ma dwumadie we na obe wahise dwumadie kama na yebetunu sre ene abasa omafo dodo no na etwe Sompa Asem Mpe Nipa no eba ne sa bama usu kantankanka de wode abeto pronso no eno na yebo bebobo ho ekoba jase sempremo bema eka producers no sa ena woyukoba kwaku yeboa enso eka ho na aduana bana na Yaw mensa abrampa otafri jaka producers no wonu kroya ena chichi fidie mfruma ede emame sede beya obete yenka ewa chichiri ene pincheye otafri ja wono no okọ MC ahwa ima ene ono na aje ho aboso
na uko TV ho a ekoba jesi semprimo ene David omo ebo dwuma e wo Sompa TV wo mo dawruma ena mu huyen ena nwumre kama na me ka tiatiafo nyasa sabre ye dam live e wo Sompa TV enya asem ketwa kra kofro bofum pa ba maso ketwa me yipabre na asa Yaw Aboagye Oforisuo 19 foso me na me tie adwam na me de Asem Mpe Nipa ekobo se asase so ena so driver ena touchline ko a ena menenam enya asem ketwa kra na enne no Asem kasia papa asem asia santimem o na mekeka say ya no man for say Osei Aboagye o de koji runabout konfonochi wo wa pagya ni tia hwewiem bodua no kuran sikadwa no wa pagya asanteman tiase bibiasi ana futu sem no ayede bebre mo no eya hweyi nsem omra Samuel pom te say Oforisuo be ma mpom ye bibia boko de bibia boko na bibia na wo kan se okoba na ka kire nso ho okay na medu o man hu no ade bia sesa wo no ka kire oyi che no sa oyi che na man hu no man hu ka kire te che na me hu na so da so te ya je se no Oforisuo ne no ma bi koso na asem ode me ye o man ba pa me tie fidie su de mo me hwe ne nka ho asem ye menim se nipa bia ka ho asem hwe ade bi koso ahwe ya e de yuno kese bebe asanteman pragia ensem no Oforisuo ahwe ye pa de una mama pragia ka no me na meka che ye mfa to oda fiada ye bedi ho komo omo asem na ye broad topic sa pragia for pragia for wo post office ho ene anyanya asem ketwa omo do so check us so omo ma obi nkode na obi nso ma na Osi Friday mpenifo ye broad topic pa na meka che na say Kumasi kropon bedwa no kemefo no esu a wo mo so seka omo enidi ma kagetia ni adrum inside na manhu de koba ye se asem bi beba asem oba frankansi so beba no ho ni asem no yo pokwa bena bra bibia boko de o nyankopɔ adawroma me ho ye pa okay na bra wa ni tua se wa umia Lewin o se o the movie bia ba de Kodjon cancer the president imofia o se nyankopɔ ya aduma 26 and ye pa hontoma e wo SG Mo okay inshira mo chire ho ma SG Mo once we divo pokobla me na me ye food and gas water no mo invitation be abeto office okay adawroma o ma hwira Asem Mpe Nipa nyame adumu a ono ushim dada o ticket ma fa ho ka mbese wo kona do ne kosu ya kohwa ade okay what I say ne ma po baba sa film no de o mso anye gate man o dabi ndie ho no pese me kire me nyombo se o ma we mu ene wiase nyina mi wodin say yes film we no Food and Drug Authority na airport me team office ene mpanifo ba enti film we nko na atena office ana okay you say film we nko na atena office ajo say kakra oh yes o say me ka chese abla boy boko enim producer na Bentum mo ho ke Bentum director one oye nipa say na in fact wono na no film say o ka asem bi kire no eno na me pese me ne o say me ne kwadwo won finish business nti wo so o wie ya okay ni na wo twepepepe o so on won na ni mo nyamba tena table so na woni odi nkomo okay eti me pese nyame adama 26 me no mienu nyina akọ ho okay said e be ya obehwe sere dwuma density okay e ye the president enya asem ketwa okay mami tia oba pampom te say nyame adum ni paye mu a da obi hu me was na wo hima be na ba mo na so abrewatia no me na me si wo hima o me se wo hima na so abrewatia si si hima ma ne ye me yo betia nti mo nyama na nya mo wanwasa na me se o mo se na me se o dabi yenye nipa foforo bia
Name kotu amansa to nsumu an ho nefo ne ho sensan no ho eya brewati ano an Semba tobo Super me kotu ni patente ko mpacho na we aso eni pay you mo Nyankopon nyi wo mu da pokwa na ye free movie ni mu aye ni Nyankopon nyi mo nyina obi adin wo mu obi adin wo mu oh what how was one wo mi yenu what shall that say no ko kan wo na samo me bo mani chira wa say no for so nkwa me no for so nkwa wo no for so nkwa say Asem Mpe Nipa me ofo so be boy me nua be ma me ma ne kwan so nkwa ba bia ontimi nkwa ofo so ba ko me nka ho a letter no de o ma twero so Asem Mpe Nipa sa fe na na so wo so ba odin de entaso nko anante no de ye kwakura se ye gese de envelope bi ko ene kwasem enti no sa Asem Mpe Nipa anwene ho mo nka ho ase envelope e wi ase konfo bone a watena ya afo ho ama konfo pa aba na ye nyi ne tutwino me ka che o ofo enti mo ma na nyem ofo so be ma me ye dia enti mo ma na nyem ho wase say ko kwa na frigida gate ya no ofum twem no enne ne amado office ya ma ne so ga me ka che say afi was Kwaku e ka che say afi nya me ben se wie bisada sebla Nyankopon sakra wiem gate man no na adoso na se Nyankopon adawroma from about the president no as say you know food and drug authority on the boss enya sankiti o je say no Oh, from him. You be see here. Just say just from na babon tiam wo say ampa na say. Me. Ah. Ovo je yenye program ati. Ya o ke kan je mo we. Ya di o. One day food and drug authority. One day boss. Aduane a aspire eni nduru nyina no wona hweso eni ma de kan awedi ani awedi enta de bibia on se ofo so he duru me bia de pese kan o mo ma ba so da se uti ba bi na se be fawo na ye do ko ba bia susu ma ho so ye kukuru mponi uyi ni pa bibiri ato atwe ti o Nyankopon ye sa no che o cha de o ade ne start ye no ye ne abom pa e bia wa bie gate a me bi fe wonsa ne ye wonkunsa ene nyame aye wadom ene ne do wonsa onya enu ba bia oyi bi to ozo oyi bi ato atwe nyame nya na ade Osem na obeka wa gate obeka wa me kokota semwa me se wan hwe no wan ka sempa ba bia nkyere me anka sempa ba bia nkyere me a tu be nim bentum be din ko bentum no eja bentum no minim de nti odi we ko hye ho o minim okay ai minim opa o ma yen ke kansam ona o be ya no na be ya no me bom ya na baso aye wa Pedro okay enough to semwa ye de ebre adasa no eye tietietia abrewatia na kan etese abo kwaku kon tietietia o odofo tietietia o enema futu sem no enkwa akiri na ye de ebeye futuo ama adrobafo ni ametifo odofo adame de watch your tongue bremo si yen hwe ye katrema yie emine bi mafutu semwa mede ebaye no omanfo aka ho asem a edidimu a ne ababa besim. So you don't need to be told. Mafutu semba akubia me de bayen. Enane nansa enam de watch your tongue sa baye. Ene me say you don't need to be told. Ema yen kan kro say e wo se odie ni die ema de ni die se fata no. Ema yen kan kre wo say e wo se ubu pani. Ema yen kan kre wo say emfa ho so ya akoda e wo se ubu no. Enti wo ma obi addressing ena kan kre wo say enipa sumasi said ye wasi action atade kotu ahye no wa hye ne shirt akeka hye mu ni shoe kama enti ubebu no sa nipa na
woman nipa dressing ena akasa akyere wo eti wahu obi a ne ho 7 praduasa aye fi na bidie aye no ho ne sa yonti no sa nipa no wo mpesa wudi buo be manana eno ti appearance na wode ekwa judge obi uhu se nipa kro no sadia no husna husuo ne na hofazitie no te no wedi wonyi obi a etu be kasa no basana. You don't need to be told. We need to watch our tongue. Mini baby am free bantina ma enene nansa mani abre adasan so sa no e wo se nipa bu ade e wo se nipa hwe ne kasa yie kwasi bro ni kura say action speaks louder than words eduru baby a nipa kasa ye ho a ye hwe de be ye ho yie efrisanya aboa ne kwasi anko na ya tembidie yan hwe siresi toto yensa abra ne panifo kasa yie obi wo kura so no besi apagya wonsa bonkum dia kasa kire no no efrise ye mam ha no amamra ni amane kura kire se eduru baby a so do wonsa bonkum kasa kire pani enye enu ntino menka ncho se hwe okatre ma yie na mom no wo assense so aka ho no odofo ne meka to se hwe ni yie hwe kwan ya wo fa so tutu wanamon se wanamon na wutuo no udi kosi baby pa anamon na wutuo no udi si baby bone. You don't need to be told. And my young country wo. And to me, I can't tell say. Any person may see anaso or benten. Wo yesikani ansa na wabuno. Na empo kra no unim ni bottom, unim na countum. You don't need to be told. And then me can't tell nem kwada banyina nem maburu nyina say. Wo hu pani a wo mu no. Sana me katra ye maame no mpanifo se ye de die ma de se na fata no so de a eduru baby a ye fa ni die ema nkoda bi so ifri se eduru baby a respect a reciprocal odofo mani abre raso aho ifri se ye kasa bi a ye beka no ebetumi de ye kwa mane ni se yiem ye ashes bi ebetumi ayama wo bie no ebetumi de yakose ye ne amaniem de yakotofnam abranti azekmoro a woteso amheya no na wonim se wo kwa adwuma abawu okosi anome kasa na adwene kire ne se anya adwuma enne akosi sei eduru baby akasa bia ye ka kire ye ma no eya yento ye bo ase ne nsunsu so be ye adwuma eduru ba bia kasa bia be ka ye adwuma ye fo no ye nhwe ye efrise be ye adwuma eduru ba bia ye mu won na ye no omu ye adwuma se o ya akoda se wo so a efrise wonim tumi kure wonimu na wakasa no basa. You don't need to be told ansan wo bu ade ye nyina ye tie sompa afutuo na si na dia mede tato ne se na pana members dia kasa ne se ye ka kire wiase amansan nyina se ye e otententu se ye maye homene so a ye nam soro ye nam fom papa noa noke okay yankomra okay yakomra because abrahosem kakra wom yemu ade ye hwe wiase abrabo ye hwe nipa ekoba ye ifise nyem nipa bia ne ye nipa sa akwa pokwa bena bra ye da wase eka onan na aka woto ade bi ba na se wugigire mu sa na mani age Sompa account na aka woto ade bi ba na se wugina mu na mani age pa because oman no se wanko na manta wachi ya man de bekom asem na aba obi wonu mu a oti mime kuras wonim but the way obisa ka asem ne be me na tie because sister ba ko Jordan Jenny was mafutu semunti no abre bia na mete ho kala kuma se me chia pa ana enwia ba hegai o papa da fo nyame aduma Saturday actors fo nyina yehyiemu aba bijao
tikokoma to ye nyame eno awra chichefo bra eni ema ekọ wiase no ehu this time ni ema ekọ wiase na ehu na awia adane sum ene sum adane han ewo wiase ewu mu ye nyina ye tie enche ebedu November December no bra be hu nipa domu a ababegu Ashanti region ahanko na yeti mimi tinti na meka no sunyan menko ho enhwese de hostie menko tachima menko wanti ni tamalem ne sa boko no ne yende nom na emum edu November December na hu nipa domu a ebegu Kumase aye from Central Market ne ene yadan Dubai a ekono na bre omo ma begu ono enye bebre na ye nipa kan yo ye woni pa boa ene ye woni mpan ye woni pa boa ene ye woni mpan ene ye woni pa na omo nyina funtum dade ne ye nyina ehyem eto obi wo kwa na se wo de ho kana eni na etu aba wo so no ekwa bia so no ho ani na ese obofom on the difo but brafom nipa na oni na nya asem no oni wo difo but brafom adentra me se obi difo na wa wodi be na mum wa wodi bem ne brafom ono ba bi otie no wonti obi hunhum ono otie no wonti obi ba bi odi bi bragro no odi ni kotokuru animu eni ekuma anim eni agyan eni tuo anim but wonni sa agro ni bi sa enti se nipa no afum mpo na wo pa na chew ye maame ye owura ye papa odawroma fa chem yo mancha da eni okotra so hunhum mu a ohunu se abrantie ya baba wo yi wonni fo enso so wotimi de adwato o mabe saa no ye to gyan a enka kwa ye ko nyina no ebitiri si fom ebi de omo na nanantie ebi na chinchim ebe ko achia ehwe na chi o de toko ne nam nanim ba ohunu se ni passemesi na ekọ bra oni ani satan mani enye kagetie yi satan race course da bi azu da no on se ne lodu Sofia ba de kese nom sa ne mane ma se ye free kagetia ho no aba ye ba be fuka kwa Sofia ye nyaka ana me di wuma bi achi na me ye fast ma gine bag akuta ne bie wuma ne bag na akuta na crash na chi ba kukura no ebi so no ba ku so kura nsabonkum eti wo ye ntentem se de be ye obetimi akopeka wo ji run about se na wuma bi di na chi mitrisi fom wo se wuma na nante abom fotogu nani behwe etokwade de pa esi sa first gate e wo zu ho no na ano wotene mu mensi mi mu fotogu ni wo so bo fotogu mani de be ba ne se be pa chew ye be yire man no ene na kasa esu because woman wo kono ye batan ono wo bre no no nam nipa ye nam no ebi ya hwea ebi ye okode ebi ye premre ebi ye kyerebene ebi ye nwa ebi ye sakraman emo bebre pete ne kwakodo binom nyina namu emu die na akwakohia no enti wodofo se wo ti asem bi agiti a emu waso so ye nuanom me di me nuanom drivers ena ye mfato ho mo twe pradia abubo ya taxi drivers trotro drivers ka kese bi won mo a e bia wo cross wan shada anu what yesi no pagya won sa sorry o wo pesi wo bugum wo yide wa pio shamnem na wo yire free wiase kora na kuma ba because wa cross no say ye trust di forgive ye di acho ye di ho achecheche ho no nipa ni bi ye ni se suo no ye besere ye ho ye nipa ye ni muwa nipa muwa na tie okay ye hwe kwan ye befo so ni nipa muwa no e betena e ma ye so atetema dansa de a ye bebre sa obi won mo a wodi na tema ono mo odi onyo hwe na okoje unsem sika entimisi obeji unsem sika bebre sa akopim seta mo obewu bra man fancy abrotia ofo so be ma ahweye ehun hia eyema nipa bia se utiwi ase na da bia meka se
wan hwe wo hu ye ne wa ma wani ana ho te sa aboa wowo ete se the Bible no e ka kire ye na Oforisuo be ma brebia no do ho beto asane mo ahweye eye bambo kese e de ma enipa na bambo atere ma wo nso no empanyisi ya na eyesene ayaresabo kitima se obetra ho na wo de wo kwasia apewunyi che se bie so se bie ku ete se eye aboa opete anasa kokosechi no eye chen se obeye wo ho kraman bema ya wono wasora wone na ne na mo behu no obekọ na kire wo mra no na odi ni sisi achia na eba ye de ababi abo na chi ye ka kire obi a wotie na anwumre se ewiase wo hwe no enna ho kwa bibi wo wiase na se wo fie se enema ekoso wo ho awse a me de me nko me fie na enema eden wo ho ana se me de me fie de ya bin ya ben ya hye yesi se efie bi ware ana se wafuo ware a obi de enso so no etoa wo de en so enna Asem Mpe Nipa dwumadie fo ye wura ho na no bi ne ye de aye afutu sem ede ma wo no se enipa sa wo ho abribia ne ya sonson ho eya towa no na leka kakra wo ho a wo tachire ma no hwe kwan pa obefa so a wo betimi akora no na anya sa na ekopetiri na watira wan hwe ya ba bia do bekọ akoto no ekire no ebeti sa akokọ ayekunu a ne ntakra na bo akọ ebeka se yesesa de na so nye nyina na yensa beka enframa de bi bekodo etine ye ka kire wo bia se wuti wiase a wan kasa wo ho bambo no over 90% ehye wonsa ewo mo se Nyankopon ne bambofo kese de na so no oso wo ya de akro wo de fanipa so obia ni wa wonimo esene wan kasa wo nipadua na wan kasa wo kra na usunsum ti wo mo no metia se no webeka sa mame Aboagye wo ye good o mame Aboagye wo mpa bufuo mame Aboagye bia o ye din o na so no inside me no me na minim se de misitie enti sa wote ho a ma wan kasa no esu ni ban bi emela wo mu na ehu bi nsuso no emehye o mo ehu se wiase ewe no enna ho kwa bibia betimi asi enti wo ho a no wasonson ho kakra na wiase ayetie no Oforisuo bema Bible ne ka asem bi wo Matthew asempa ho na ye me de pa Matthew 26:41 no me pesa me kan kakra bi ose mo nhwe na mommo mpaye na mo ankon sohwem mo nhwe na mommo mpaye eni nko na me disi mo nhwe na mommo mpaye na mo ankon sohwem ewiase enam no wote ho a ba bia wo gidie ekira wo se wo kwa a eboa wo no wo ye muslimini wo ye kristoni wona wo se wo gidie e wona nanom abosomu a me ka che ona se so mu yie na wo so to ano na leka kakra na wo tumi nyina na wo hoodi nyina no ni nyina wo tachire maso sa wan hweye na se kopetire me ka manase so biem ebete sa aboa kokọ a yatutu ne ho eframa no edi bi beko ne ntakra na yatutuo no yaga se se ntakra ne kolampo no na yi bi wo mo ni ti no na ye hiam de man kola ne ka ne teteme ma pen so akokoti ye twa na ye dia ene ne nso no ne aye no kalomo den so we be do Oforisuo bema eti ye kase ye kofa akoko ni ti aba afi obo ho se ntakra ne bi mframa de ko me so aba ne sa ne de wo how e de o ye ne kase e de sane bi krampo anim guase bi ene de abeto wo nti Oforisuo ne me so me de kakra me ka ne yenhwe na yenhwe ye hu ye ne ye bambo nyina no ejina yankasa ye so ma ye ma bibi meto ye ansa ne yakwa akopɛ no ano aduro e wa bla yankasa betimi esi ano kwan wa bla ni tumi na wa yankasa ho ma me fancy ase okay omuna samoa Asem ahweyi ene woso na wotwi Osei Nipa ahwe hu ye fidim santi achimi fidim de hia o US kwaku ise de mechecha wonti enu nwa ma ne nko nso wadaroma Cynthia ne ofrema ofrema hwa asema meka nya ntokwa gidigidi o
Say I don't Asem Mpe Nipa. Na say ne o me ka ye. Omo so ko tinti aba ya obechia ye kama. Awofre ma bechia ye. O ma me aye no Dora. Na wugu ne main to kwatwiki wo anya sem keto asem na me bechia chia pa nso. Na wo so Obagana. Na omla so ba beto. Kwaku modu. O ni se kwaku oba wan kraye. Wo ko so wan kraye. Di Cynthia di bimu. Cynthia de wa pa ba chia ya. Na pese me da aka bi. Cynthia di bim. Ma ti ni mango e kun to kwasa. Ti san to kwa ya kwaku kwin nya. E wa so de yemum na be kun. Mo fa ba kun oba weekend a okwa o ma obi a oba nso o ma obi awe. Na akwa bi anana dwum ka o se o me anwere ho. Oba ni easy o ko so ko ni easy. Engira wana oba instruction oba ni easy o ko so ko ni easy. Ya se mo oba wonka o so so ko ma yare. Omwa. Dia si. Anya kwa kuda so na kwa kusempa. Ore ba sempa. Kwa kusempa. Kwa kusempa. Ana this time so for so wadawroma. Na wo say ye connect MTF wo ma ye ways bi a oba connect wo ni meye mu ba mo ni wo mo de no. Yes. Etomu ana adok kreke ye de. Na ye hu alert no. Ebiti yo. O da say wa na wi ano no. Oh, I dey to satellite to no so pre quick. Na ade o mo ye no hu. Ai tika ka kwa bi so no. Ka ya mienu nyina no enya joint. What is here? Ye tomu ana. Etomu ni akeke. Ajomoni. Oboso encha ke adugas. Okay. Ke adu bia obi a chiao. Na encha e ma me sara ko ba eni eni woni ke. Na me to fa ho. O to fa ho. Ko chia no. E no manaba. Efiti ase e ba. Na sara ko ba de se mu hwe da wo. So no dancing at the end making. Emu why ye ma. Eni. No kura wo se we kura nje okofa brunya de aba. Kuba. Sara Kuba. Na one real time na play ni mu. One abro vi twitwa page wo no mutin. Kuba. Abran wadende ni guy name no abran yo abran wadende ena misasa ko ba kwenta ya chaye papa Sompa he ma guy name no abran wadende wona wo kan o ayo asa ya be what ya na ka mo is it grabra to enfa ni ba kwenta no is empress abrotia how the empress be kan empress abrotia so na him Krubi so coming to America more coming to America tamana I you know as ka phone feel na hen some who's already been away na so South Africa ko zuru king of Zamunda okay how kwa sisi ya no mo dress ni ni South Africa South Africa ni na ye mitima sa girl no man kan chao so am he ya from king of Zamunda okay zuru okay onu ye ohene kese aye ka ahemfo mo wo wiase a hwe na se eno no sa no de se ye yi Queen Elizabeth na ye ko South Africa na ye krobia sante kotoko nyam kese no ye se nyam hira ne ahode kese pa ma krobia sante kotoko nyene asante mewura ye se ye no ohene ayekochia ohene na na twibosi akomba yen sanse seye no e wosi ekochia kurura ma entra ayi kantan krechin so ana me ni share okay also de ye be kom me no nyama de ni din what ase oh Matias here one obeka se kokokokoko ya true ya kwa na play na ni ma yen je ye du ani adafom so ohene kasa o de fa na chia me henso ohene kasa nka ne adie bi yem fe e wo Trinidad and Tobago na me yem ahoho ho ase me fira santime ekwasem wo hwe kwayo mo fa so genyam kese santime wura wo mo je ne fe so ekwasem na omo hye dato wo mo safre no oh yes ai wo me ma talk e wo university oh the be ani so omo de pine bi omo de bobit omo de bonyom na ba ku bia ye na chese omo entertain no na pine bi na ye de bonyom pit we ayi kinke bi no man kasa no ma omo beat no omo e de nya asem ketwa okay eno ebe defiada ofosu na nsam na enwan makana ni nya no makana na
aduro beje watrema we nye asem bia na we wankasa woto na so wano hawa wa wonim afedi akasa afi kwa de duru mebia ne abre ebi pentokwa hunu ebi kasa anye ti mamen kasa bi ukọ bible mu a okuani na okogu aba no ogu aba no na nipa bi ntia se asema nyankopɔ ka kyerɛ mu ima yɛ dai ni nyina mu nyine twabere ni dua ɛna wokɔ ɛbra brunsam nyankopɔn to ne bɛto asase so no wɔsɛ asase so fo yɛ dai nwie enti wo hwɛ mu a enkura bata no ɛpaapae o ba ya na de anya kɔto sɛ yɛse bayie nko a na nipa bi esuro ɛwɔ Ghana ɛna wiase yɛbɛka sɛ asantemamu a wo enkran wo tama wo hwɛ Sompa TV ye ka kyerɛ wo sɛ wadwen yo sɛ wode wani hwɛ wan we sɛ tumi ba ko pɛ anam yenu bi na wo wiase amasa wawe o tumi e wo wiase nkra bata ne dɔso ebi fi nsuom ebi fi nuam ebi fi abotan mu ba ya na ye de adwen bu ba bi faako na the word mu wie enye so easy o ba de ana ye pese ye ka kyerɛ ye nuanom madika kasase na no ye nwa asem ye ba ye ama ginjan ya beto sa mesi pese ketufu ama nipa bi sakra e wo no ma bi ho ofo so odu ba bi na akura ketua bi sabe mpleduasa wo ye no ma bi na pata na ene tem se wo kumase ya wunu obi he wuni me he wo de twa me ba kasa bi se ko fa fenye fa obi timi bowura fie adafu bi bedi ni buronya ache yabo atenya mema da bi papa na wo ba mu ba o beto ne papa ma no mo nambrunya na brantie bi ne ne ge se ne yire ko na nipa di nsete sanka broatia na obi ko na bi amahu obi na ose nipa na broatia ne ko na me ko ne na me so sorry o se madam fo bi anu ani abrantie sa denti ne wo behwe me girlfriend nim asama make a true story kiki enya abrantie Oforisuo sa denti and wabere oba o de kwa no so mesira o so bi mame fa che me abrante ho ni en area en na kumase bro no stamps abase ahaya me area o itu kotomu a na yawie ahaya me territory itu kotomu a na yawie na Oforisuo sa abrante no street wo na ne fie wo na ye ka obi nka bi agege ne so ene badi tuo bi aman kola bi asai ka obi nka bi akola bi ya de bu pata ba bi a wonti akra ketekete ye pata brantie ba bi asai ne fie muntwa me ba ko wura fie ko yi sikai mu twa manye bra no e de sikai di machi o kiki ni pa so de mo number 5 na mu twa me ka mu nko straight da ebi ba fefa ebi ba paapai de guya dan fi su kiri Adam free call far baby or from Saba na boy to sika no de age or to sika no de age afa twitwa ya be ka keto ebese e ka keto ebese ya ya o de sika esiria wakuno se wo gina ho a o gina onya na moja no enwunu ko ni mu ade be kokonko ne de benko tete ya be ni afa de wo mu an se ya brand ye nwan yo mu nwa be hia o se jack akwa na chense me de sika be wo me yo anyway ni ma wo se o gina onya moja enwunu ko de nwan se we twa from ye de ne call hospital team wo sa wo wu ye no na area of one so hu say abrante no mo rush no ko bo abrante ni nim ba bia me se ade bi ho a wo ya to bo na cap de ma masa ayema ba bi okwu ye nwa no ko wu da ye no ho na abrante so call hospital okwa no mo ka chen sa abrante no abacha no won bo this can wa abrante ya wo wu no mo se sa hapo no fa telephone ana mo frɛ police for no mo share mufti ni ankof abrante ne to atwan say doctor baba be doctor na obaji police report ya ono asese nkrofo bi a wa hye o manim so ne yakwache wo mo otu wa na say abrante bra ne enwe wo okwa ni bie enwira no efi ya say woni abrante wo say kolegi o sese kan na de wo no wu he de ne ba wa be wu onso ya bo wo ba be ja ala sa so ho ah o den say guneti ye me wu yanka eni adru Oforisuo na ejeli time ye manufacturing squad those days ye buan kunfo o maame mu tue ko se wo di sika efam anya ye firing squad edumre bi ho na wo fi se wanya wo bi area bi a wote wo area nti obi abetom pani obi abetom nti chese ye brawa ente chese wo ya ketesia ntokwa mfa ho
ababa wa bia mani kunu ahada wo wiase oba yesa anoye anti Oforisuo man fagia okay yahwe hu ye anyesa ensu eni anwea na ebefa yeye minyi mi hu mfirimu yahwe hu ye anyesa ensu a eni anwea na ebefa yeye katacho be maka asembi o se ya akura wabufuo so hwe kura na abuofuo a tonsuo bi fa kura nenom na ntoma wonum wie no na wabufuo na koto 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 hello good morning. Asafo Moonlight Peter Peter ni WhatsApp Moonlight. Good morning na. Ya Joseph. Ni futu na dia panya me kia ko ama wote ko argument. Oh. Ibi asino kwa ani o masa mwato nse ma o kai tie. Ibi asino ni pa de ko. Ya Asem. So na ma wote wingi. Ibi asino ni pa na e na mo ruwo so di na mo nje. Ibi ni pe nyina na ni ko. Wa awo wo do ma ya so so me pem do o me pe ni bi bra. Eti wona mo akọ ko ni o pe so bi pe ni o di na ko bia. So you go home in the pop. Yes, me, you know, you put the part of the Butani and all. It's not here because you may and then you see the Amaniati, and they talk of the woman inside the player. You money in Tina, the name of Tina Banati, who cut the name and that I on a thing. Woman will react. Okay, hello. Oforisuo Bema. Yeah. Wow, this year on a wine. Kranzan. Asanti be kwai. Asansu fe ya se Asem Mpe Nipa. Be kwai man ni. We on number 1. Ala se kwaju o se chia o. Pia. Ala se je trema ke be ma ban nti ki pa ofa. Se mo kan pa o. Ya se de e so mo ni kata ye de pa. Wo ha we ni wo bi. We share bi aso ya kwa. E de ko he de share. Atoma ba ka tell no. Wa wi on fan je ofa. Yeah, we are new be ala yin boni odi be chawo so hu de say we me ka say discipline emla o man ni yo o man nye de ala ko to chema pinki hello papa Oforisuo bereba to burusi ahofe ke edu gas oven papa ke edu gas oven Sompa 93.1 Sompa 93.1 on Facebook. And a TV, no, so Mr. Won't sky me. Sompa TV. I grant you no papa. I know some to an em papa or Munane or so forth. And no, in a chabuna. Ya Joso, fell so. No primo, and back as my the guy say, Name Copa de Actor, Namang Romata, the and I may share with you matter there now. Come for ye. Now, as there will be no children, you don't say as a new. As a car, the care didn't be, and all of Africa as a day. Or you didn't say as yeah, we now would throw now. Didn't want to pack your Macan on the front or no. And answer to 27 who will be. Now, what we need, yes, we will be part of the city and son or respect. Young folk who are more be it will be my big, you must have to catch or workers as a sheep. As on the home with that. You I am very wasi. Yet to conquer. Papa so, yeah, but you are a care because you are crowded. No, okay. Only will be a group, baby, a man friend of Kobe. Ewo Ghana. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. I've also make a free sexy mafia. Selfie phone now, oh, yeah. Boko, near family or him, Edgewa. Selfie for him, Porten hour. No, sexy mafia. Okay, me, I bear piece a while or no dear or walk on Tomra. No, okay, you. Also, a buffoon wants someone more kind of a person in Kakakra. They say, a buffoon, dear Bible crack, I say. A home tena wo nipa mu a enye enti enkabe na nipa nyina benya abotra ebenya ho brase no be yi ho afre bufu mu a enka wo man ye nte sa no ma we nyina bi hwe se ebufu nti
abranteɛ no a ɔmo bu ni yabɔ no ho pɔ wɔnyɛ krɔmfoɔ obi a ɔkɔ school ɔkɔ university ebufuo nti na nipa etimi ato ahyɛ no so yɛ krɔmfoɔ no yɛ no pasa atam ɔmo hu so ɔnyɛ krɔmfoɔ no abranteɛ yi wu sɛnka bi a ɔmo nya abotere ɛna nka ɔmo hwehwɛ ne nsɛm a ɛnka yɛ amo no ebufuo nti o asɛe obi adeɛ ne maame ahwɛ ne saa level 300 nti ebufuo deɛ ɛnyɛ nti ɛsɛ sɛ obiara nya abotere ɛwɔ ebufuo ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asɛm ba a wobɛto wo bo ase na wobɛhwehwɛ mu ansa na wobɛbɛfoɔ nti kyerɛsɛm ne sɛ mobu mfu ma monyɛ bɔne ma owia nkɔtɔ ma bufuo so nti wohwɛ sɛ wobu bɛfu ansa na woakɔ akɔyɛ bɔne nti neɛ na kyerɛ sɛ woma wobu mfu koraa na bɔne aba ho nti afotuo kakra me nso mede ma no no okay hello good evening. Magye Osei Mpe Nipa udin baby a ofrefre. That's why you feel me CK. Make us free the Nigerian coach me so. Yentie o CK. Oh, mother. Me say na say mo program ya na say me tio. Si say e dey pan ni papa e to ya se pan. Ye don ko na asi ewo oni obun tan. O kasa bahati say ai say ke ni panu kra no. O kasa no hobiem. Nipa ne bo wɔkyɛn ɛyɛ wusika kakra bi a wɔnyɛ ntia nipa bo wo sika ɛyɛ edukwa ne kampo na afɛ ne edukwa mpo a ogyina kwan a wɔfo ka onim sɛ bia nipa ne kampo na wɔpa atwesi nipa yi gyina ka ne edukwa ne ho yɛ fia de nipa bɛyɛ wopɔfo ka na to yɛ pitani woyɛ mesi ni ho yɛ fia de nipa ɛkyerɛ wɔ kam sɛ ɛma wo nka nipa no and so we have to tell you, I know here making here. And you pay here, about the soul. It's a bold year pet. And where the mother made the mother, I do not know any idea. The time is, yeah, more come see my number, so that's an enemy car. I do not know any do my papa. And Asem Keto. Okay. Hello. Oh, there be a fan of baby Anto. Blazer first time is Kayutriaka. The anyahwe and to what the fathers from the dean what reporter and was some is for you trieka and as I'm again a month when you were there when you for blazer first time you make sure Mpe Nipa Wadaroma yes yet baby Udupon Kessia yet yes ye jump friend no nyame ato nsɛm wa bi adwuma ma nipa bi anya bi yɛ bo so me so wagye wakatua kama hello good evening Magye so oba pa ba bi afrefre udin good evening Magye so oba pa but some patients because I see fantastic yeti o patients abotre wura asuma mo ken am better me chairman Saturday we go program na nipa no mpanze wo dress one dress e come but one na ye adwumawura enti adwuma ne workers no e ba ye no no badge oh hello baby afrefre udin your frau saying I was yenti o Sompa Hello, Forso. Yay. Mamawago. Magye Osei Mpe Nipa. Sompa down for Bernard. The cassette class of my phone contact. Okay, yenti o. Catch me for the channel. Last time the top 5G. That's my doctor Flat to some of them, Nanaman channel. Now I'm and I'm a comedy. Till last time, my father should why. And now they are in the Jawai. I mean,
small Dr. Silas so left the papa stop for money. Ajo. But now why you busy to know via what Ajo. And next time no bet you. No okay. Hello. Hello, which way? Yay. My joy. My just open Nipa baby a free within. To be share kwaku anoni me do dance asokwa. Yentio. Eno me de ye bo abaso e wadwuma pa wone papamfo eye ne afutu a ode amayen youth a yesusi. Nyame hirawo. Nyame ti ase. Wawie. Okay. Ahani adu ofre no enyina ebesie na ye kaya tiefo nyina se mwadawroma ena Sompa Asem Mpe Nipa agentre ha ewo asantemem ha na agentreje ewo Ghana memha ewiase afa na nyina gie atum eno nti ye yadehye tini ye kwa na ye kon ededa ho no na empepi ya ne tai ka kire se asem bi ebesi bia no ye bekwatie ye de hu susuaso ebebrew na sen ye tabira asem bi to ya proso se asantemem ha MC bi kwa bi odi ababa wo bi afaso no ense emfra ye ka kire mo se ye de hu susuaso beba ye ne MC yi no ehyiai na ebepem ne no sebe praduasa ye nhyeda antimo papa bia ama ababa wa no a wode na asem beda ye no empo Asem Mpe Nipa dwumadie no opese wonwunu ye ababa wa no se sabrei asanteman tiding ewiase tiding obe break silent ama de si ye one MC nentem se oyire no ene ne daye no ababa wa no so obekasa eno ntimo tamu chuku efiri kire kono sansem no mobete ho asem kase pa ewa afidie wi so se de panipa no ye a wasan ani ama ababa wa no eye kama ni nyina omanfo ebete ho asem wodofo abraho sem a enu achi ene enrada ye de to ya pronso no ye ka kire wiase afa na nyina se Sompa Asem Mpe Nipa ye de asem no atofom na se ye kramo se ye kodaba akopem se wo mahne yadubu ache bema wiase nyina ache no a ya na yenya bibi etie wo yasum ehunu se mpopoye no eye kama ye benya results e de abremo na abrantie moro Isaacia woni ni metie ekokasa etia papa bi ema enam so ama moro Isaac nani afura no sabre empopoye no anya ba bedru ye ka kire obi an se Sompa Asem Mpe Nipa no ye boye ntaba mu a babia ye bedru no ye benya results na ye dia breya tiefo nyina yiwasum na tie ni ye pa enu ti enenene nansa ye ni afokire ye ho ye dia futuo ema adasa se ye hwe ye katrama yie. You don't need to be told say nipa no say ansa na wabu no de afiri mu aba nyina ne se sabre ya te papa no nka sabre ya me no kasai ya te papa no enka na te de afiri mu bai papa no a brantie mienu wei ene ne nya asem wa nam so ama driver ni Isaac Moro na ni afira no enhwehwemu a adadi a yatene kane se enkane na woye mozamni panipa wa frankremu akyeye ena sabrei no woye sofo e wa sori kese pa bi e wo Ghana ha mimpese mebodi ena nwumire na empopoye ene de ye teye a ya no kura trodo no kyerese papa no won krampotam ho enkrampotam ho no bro no kro ya kyere ye asore kro wo mo abodin enti se asore no wo branches bear 7 and 5 ewo semefa ne se so ame hakra no a meti no betumi a kyere se eye papa wei ena na tika anim no pe ene yetena wo office aye so ye fa ye ho adwene wo branch ye ne se na ni betene ho na papa no eye kremoni pani eno asakra aye sofo se de meka no na de Nyankopon ehye ne ho animonyam ne se de wo ma ye hu se sa papa no ene fra branch ye nani no
abra wo firi kumasi edru nkran no ekoye tobe wo fie ho said the brantie bi ede aye no kumase drobani bi ayi na si ba bi basa no amase na wasi atiatia ne nan so wabre yie pa ne nan no kura ye ne ya na enkoma yedi ya kire se papa no ne nan hyeda nya ne ya na ewo ho na ne nan no aba na eye ne ya na otogu so sabre yi no papa no de warning ama nipa no a wo frɛ ya yen Sompa Asem Mpe Nipa ya homa so no se wonim na onim na so de no number no emma ya esan se na brabo a wo bo wo wiase asetrem ha nyina no ekuta no na duane die nyina ahya ne nsa ne ntare hyɛ nyina ahya ne nsa ntino ne suku sɛm nyina ahya ne nsa no na dwuma sɛm nyina ahya ne nsa no wo bejai etima baba wa no fa number no emma yen nanso so no sabre ya me kasa wo Sompa Asem Mpe Nipa dwumadie we so no fa ko asofo no wo enanwumre no yenim ya dwedwem ye hu eti se yenim no kra no a meti no ye ne kwa obetumi a kire ye na tie die wo mu en eduru ba bi akro bi asante kotoko se ahwe yie hu hia minim bi ntia meka sa efri se eduru ba bi a wo jeje ntakra ku jem no otumi mane tuhwa eti se yakwasi hu ya usibi dia ye de bobodia wo so yebebo bi eyenkunim dia obagi bi se ya dia wo so obagi bi eti ahwe yie hu hia eti fontem ye pa enu ti sabre no se yakasa ye bom asodi a wo ye sofo wo ho no se asore nso beka se adanti ena watumi afra nipa bi anisa ede kwan so na afafira nani tumi ben na ogina so adi fra nani ewom se twro no wabra enkoda no ehuru akokoro tipa no command by say sisire meche nkoda no oche wo mu efiri se ne nkoda no e deserve se Nyankopon panish wo mu enu ti baby a yakon akoduro no ye kasa ye hu sofo na ne yes muhu ye inim sofo no ye hu no ni munsem no aye besepa ni konyina habai etase ne banim difo enu ti ena na futu amesan de bai se nipa behwe na no yie enipa behwe yie efiri se me kshatiefo nyina abo se ede to so miensa ye behu baby a papa ne wo a me kasa se si akra papa no wate se ye kasa efiri se baby a message ni free baaye no na satie ni ye baako enipa wode message no ma ye no ono wo suku ha ena call no ba se wo na person do number no emma sankrofo no eye hunhum mu asem adenti na ese wo hunu eye asem kese eno ti no ye besere eye achopa kese pa ena ye de ma ye papa yi ye de nyamek din pa na chew se wasi emre bi atwamu na woni komsheni Muhammad ena nam dia ena aduru mre bi wasi woni Jesus Christ ena nam dia na ne achidifo mienu akasefo ewo wiase a Muslimifo edano Kristofo edano na chese omumienu nyina wono o maye adwuma pen ye besere papa so nya abone ofa bone nche edi Nyankopon ni kotodwe gufom ye besere no ani die kwaso omuna samwa yo Oforisuo yedase beka sefu na ne bi na nso nya miesa point of correction say obi ewo muslimu ne se wo ba me fan say Kristo mu a eno nche se wasachira emo dane na wadane ne ho aha the same way enti wadane ne ho no won kramum ene waba enti wadane ne ho Oforisuo asam no ye ho adwire kakra because am say no pa ne baaye no
ne nim sɛ ka ɛyɛ so easy sɛ ɛhwɛ obi na sɛ obi ka sɛ nipa so mesi ebi ɔyɛ me papa anam ne baabi ɔte a na nka adwuma no ɛdan kemu ayɛ mmerɛ baa yɛn yɛtea no ɛne yɛtiefo a sɛbe ɔmo bɛfrɛ yɛn tutumu akoti ɛwɔ kwan bi so na kan na yɛka sɛ papa no sɛbe yɛn nsa den sɛ yɛm na nipa nti na nipa hɔ menim deɛ Oforisuo ade bi wɔ hɔ no sɛ yɛsɛ na yɛsan kɔfa aba no ama na yɛyie no ebi a ɛnyɛ yie ɛno nti obi wɔ hɔ a ne sadeɛ no sɛe a na sɛbe mpɛ aduasa sɛ ɔbɛsan ba abɛka sɛ me anaasɛ bibi sei no wobɛhwɛ no ade na sɛ yɛwie wanhwe yɛ na ɛkɔdane ama nipa kɔnu no de bia meka saa asɛm wei wo kɔntɔkwa na wodi bɛm ne yɛ pata wo gyaegyae ne woanyaeɛ a ɛsan ɛtɛne okay kwakuya nkɔ computer so dwadim na sia Odofo ope baby a wobɛkɔ a yɛde fidie bɛkyɛke wo nipadua no nyina a wonka yare ɛno abɛhu yare no na so ama wɔduro bɛtu yare no ase ama wana yɛnim sɛ yare abu na nipa bebree nso akyinkyini a wɔmunya yare sa ɛnɛ deɛ anidaso abɛfie tutu anamɔ na fo ni kyerɛ dank herbal complex ɛwɔ pɛkyi nɔma 2 wuduru trade junction wɔpɛ wo sɛ wokɔ dank herbal complex wobɛnya taxi ana plage a ɛde wobɛkɔ ɔmu ofidie nwanwaso ɛbɛkyɛke wo nipadua no nyina hu organ bia sɛ de sie n'adwuma fa na ɔmanya nduru so a ɔmbɛtumi ɛde aboɔ yɛle bi te sɛ syphilis gonorrhea chlamydia awɔ ho problem stroke ɛne asikyire yareɛ ɛne pressure de ɔmote de tɛkora wɔ no bɔmmɔde asɔ bɛfrɛ telephone number si ɛyɛ 0266 593330 ana 0244 017556 eni ji sɛm sɛ ɔmo yɛ free health screening wokɔ a ɔmo bɛkyɛke nipadua no nyinaa ma ɔkɔ a ɔmo use ka biara tutumika ne fo de kyerɛ dank ahotofie 21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia de si ase ho no sɛ ho techema ɛno ɛne yɛ fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo sɛ dwe wo sire mu wo gye ho baabi a enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gye no Ghana ha ɛne amono ne enya asɛm ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de kɔ ne mama ade ba ko a wo ma gye din wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baabi a wo mo ho frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo yɛ sciatica expert. Okay dia santimanja tum ene Sompa Asem Mpe Nipa yei wo de ana dia asem wa ye no yebeye adwene se ye ni akire pii no na sebe mpraduasa no ehun hyedan hia ekwa bi so enamu a ye nim dwa no ne bi mafie hada omono no anu gu asem so kan boa yenkumbida yenkumbida no ai ena sebe ye nim ne dwa ne de akumbida de nto de braya ebekum ne dwa okay Oforisuo ni papa bi ana nafuom so opama krante ana aboa bi na wanya na aboa no ekura papa nafuom asan o se bebe wadwo ne ono ne dia wawura ne shim ye onipa bebre ho no ma sebo papa no no wona no ba wo mistake na eno kwa mfa nchew o se na nanom no na tete no se wo hwe Abraham ne Moses mu a omo no ma no mo ye no na se bodu baabi a na omo ni Nyankopɔn kasa direct so ati ase enti edu baabi a na se ho kyerɛ ba o ka nyameti ena ye nanan so na omo so sebe omo so mabosom no na omo gye omo hran ne di enti se woye na de a na hye na o kese wa benyam eno na meka asem bi se sa kese no ewo ho eno ti na na manu hwe wano yie no hwe kasa anase wana mo yie ye wono ma bi wo ho atwu mutan wo so afa awurade da bia meka sa asem boyi wo so afa awurade na se boso mu obi ofie na se wo se wo de wo pe e kotutu abia wa mo nyame amane a masa wo benya problem
ba na nipa bi afa say me se ma ho awurade nti me se bosom bi ofie me kotutu agu no Oforisuo asem eda hoyi ya papa yi ye beka chena nse oni fo baabi e wo kwan bia so abrante ne challenge na se mema mienu se be omba ma edai ebrem a no mu di sie ne edan abako be kontro utwu mutan eti abrante no wo challenge papa no ne ka sante kasa bi se wo tram no na mpanifo se be won anu makora yanto ne bo ne bia na edai ofiduduom anna na ya kan wa sem se obetima hu obi won hyedua nsa homa sabi woni sika but e bia no ofiduduom ubanwu obi oyadefo but no ofiduduom Oforisuo ye de pese ye kan nanse ye papa no ye ne yiri nkodru ba bia ye nwia no oba ha no se wanfa na sema manka papa nkini no eno de na sema ba kwan bi so ne be sire ye tiefo o mo de mpa bota ye chi ene Sompa Asem Mpe Nipa Sompa ye waha se nyankopon oni edi ni yie impo si yatima ka asem ya ne akodru ba bia papa no enei ye ka se hwe na ye behu se aha no wo nemu ye besre se mpanifo se wonsem oden a ene ebum papa wadaroma ye nsem nya eden sa wadaroma for the sake of ye nwan nti ye nsem nya eden se ne atia ne ye ka akodru ba bi ne ye ne so afede me si yoya ne ye kwasa asem no eti papa wadaroma ampa nipa bi ne nya wo number ena asem no teye anka nipa de nkonye bo ne so won ne so aba no wan hwe asa nipa so ne destiny so be say ebe sesa na me de make bia so Oforisuo ade bia ne se eseye a ya na ho asem ka no nipa ne san ba be ka ho asem ya na eno so aya asem bi ka aya asem sebe ya be se papa se wutia na obi tia koka kire na yenka bone se yensa dan sayem yenua be ma no situation wa komu no oma sa no ma ne mfiri ne so na next time no onfantu afoforo bi fo Oforisuo sa ne hwade o what tram no ampa next time no so ye dwa bi ko enua be ma no te no onye nkyene bo de sa ono so mnya mere sa e wo kwan bi so etenei no se bi obetima twe akra ya papa ye da nyame ase se no o ya so pani ya beka ne sa o ya sofo pani emmom ebi enam abrantie asem so se nyame ya dum na se bia ye ka bibia na sa abrantie sa enye nani baka obetima twe akra bia omu ye dwe asabe ahantasam amomo so ayda abba Kristo ti papa wadaroma ya da sukuta okotodwem mayente wonka na de ene ye nu wanka se ni nkomo na sembi wo ho a wo de ene yenka abrantie kwan bia so ye starting program abrantie ba isabe ye bia mu a ye papa ifo ne mama ba boys aba ye dwe ti papa wadaroma mu amuti a munima ba ye papa yi ana nipa sabe prejuasa onim teka kyerefo no when your friend say wo ti akoka koka ne yie teka kyerefo koka ne yie ebi kura no be akoka say Sompa fo na du so atwa da bi koka kyere ne yie say onyonko da no da papa wadaroma bebia wo bia ye kyerɛwo miensa ntewonka na enu kya no Oforisuo enkwa ankodu baabi no na mahu sɛ nyankopɔn atre ne nsɛm ama sɛ bi adwen foforo ɛdai asaba sɛ no kura manso amadaroma yesu ɛbɛhwɛ kromu asɛbe mpanifo okremu sɛ mpanifo okra ne yɛbɛkɔ ne yakɔdwa ato a ne nyinaa no abusua no abrante su na abusua so nsɔle na abusua so sɛ ɔmo so sɛbe prejuasa maami ya sɛbe maami wɔ full steps ya mɔbɔ maami abro a wɔde ne frɛ ne nam anadwo abusua mo nsɔle okay pɔkɔ bra bra yɛde nyame ase sɛde nyame adoma nneɛma ɛtumi adi anim kan na Asem Mpe Nipa yɛtima dosko akɔn baabi ɛkɔ na deɛ meka ne sɛ ɔde abufuo ɛna yii ɛni ne totwene deɛ a bra wonyɛ ho hwema no nyɛ yi so atu ogu fam sɛ ɔde abufuo na yi tugu fam deɛ a asɛe ɛti sɛ yɛka kɔa na ɛsɛ bɛpana kyɛ wɔ a na ɛsɛ yɛde yɛhoma ɛkɔsɔ nnipa no mu ne neatwe no ɔkɔfa ni wɔ yi mebakyɛ wɔn baabi a mekyerɛ yi sɛ ɔde abufuo sɛdeɛ esisi yɛ no ɔde abufuo because asɛm wɔ no mu esi a na yɛ wɔ bɔn sɛ meka sɛ nsuo hwɛ mi wɔ MTL to Dubai aseɛ hɔ yɛwura run about no awia ketee
because metro me case kan yesi mo sad no ehye nanso ye nim case nti no ye de ehye butum ne koye enti se papa ne nyi eni ne ntontwe dia ane wo kura ane wo de akogu ba bi dia ene ye me ne wo kasa kura no ebi kura mpo obehwe se wo de na de ma no na se wo ye to atwe dia bra wada wuro manwa ye ho nte be ya ma tiefo nyina hu si ye ni ba bia opa ne wo na ebom ye adwuma no ye yesi bodi kamde metima kasa ekwa bi so wada wuro ma pa because nipa na wo ya de no onim de oye o se bosome onu ankasa kura na timie hu se nipa se mesi e de telephone number bi pese ba otima kwakohu e kote nipa no woni so owura ahwe hu ye dia bra wada wuro ma me de meka cha brante ne se onsun fe ne nyankopon woni de no wona na abusafo na dwane di ebe boare me dase abrotia Ofoso beba free and branch and baha 2 days ago adana me ran hosa enrada ena me re ho pa na ena nwumre kra wi ane ne nwumre mu hase no mo krampo de masa boto ntina ye kasa obi a hwe ne ho yie no ye de ye afutu nsem no na ofoso bema ba bia de na kwa akoduru no said the wusi kan na ite sabe se panic on ha ba ta se ne banim de fomu papa no wakita Quran pen wone komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam nante pen ene wo se wadane ne ho e de ne ho aba bebo Kristo ene nyankopon ya sabre ya kasa asafo kese pa e wo my God na mo ase no mo agidin e ba ya che ene wo yesofo panyin e wo mo enkra na oka asa wo kɔ ne de enkra hɔ no wo na ofoso ba bi asɛm na kwa akoduru no ho sesei de obetimi elidi yen bronu a wo so nyina sabre yeyini yenim bronu a wo so ɛna menka ne sɛ nyankopɔn adom yene mpanyimfo bi asɔfo mpanyimfo ahodoɔ yɛ wɔnom wɔ mayi mu esanse yedwumadie ne nti no yene wonom ewo nkita hodie ya sesi a yakasa ye pese ye hu papa ne sesi ya ye betimi de ne description no akọ empanyimfo ho akọ hu no nanso yenkan ne yenhye no so se ye dwumadie na ye die no yenya de a obi nso so enkwa ho beto esan mu yenya de a obi abrabọ nso so ebeto chima anase beto nsuo mu nipa na ebia se mpo ne sesi a ye ko hu papa ne ya fa ye kwan so e ko hu papa ne sesi ya papa ne de ni brebe kwa akosoye saa oni kuro na ofre ye no se bia ono na ye na so na kira kwan ne de ye de yense si ye bo se ye ketoa bi de mayen na so ne ye adwene niam mienu bi ho nipa kuro na ofre ye no na brabo no ebetimi atofom se pam wontimi nsore be ba bia waduru so wonpempen so e wa brabo mu no ena bia ebetimi abase papa no ani no wasan ne kura enti se yekohu no kura mpo na ebia wono ne suro se yekohu no na se ani no eka se o meya wontimi nyenti no eba ne se no nipa kura no kura mpo no ebete ho kire yesesei ebia mo so sanse okita kire kronkron na wo gina safodom anim ehwe nyankopon nwan so ne nti no ebetimi abase empanyimfo so mo so hye wo mo ase no enso beka se adenti na sofo panyi te se wo na wo gina dom anim e kan sempetufu se ye fo bone enche John 3:16 asofofo de abu ye kwanwa besine ye sori maso ye som ya yenso ye di tufo na ye kobra wo a na se ye som pafia we ebeye ye nie panya wono kita twere konko a wotu ye fo se ye fo bone enche na nyankopon krampo na wono wasoma ne bakro Yesu Kristo ya na wo hu bone da wonya bone da basasi so wanya bone anka bone da no ode ne nkwa beto ho ewudi jimi minum ye no nkwa maye ne ye fra ye Kristofo de a na ba ne se na nipa kro na wo kasa nsempa no etu afutuo na de kire ye no wo sa akodome ewo mu wo hwa eye twere kronkron ma 2 Kings 1:4 so
ka se be 2 Kings 2:19 mu ho ekono mame fan kwa ni mu kakra Elisha ne nsenkyere ne free 19 ho kono se Elisha ye nsenkyere ne bra na Elisha wa ya kokora tipa enkwada mienu wokọ Samaria na enkwada mienu ekodi ne ho agrosa ayi tipa frobra ne ade no ofoso be ma tresem no ekire ye se Elisha edome wonom na mpofiri mu wa no wo se asisire mienu efri kwaye mu ebetete enkwada ne nam ewo ho enti obi ye sofo a enkire se ontimi no mebetimi adome enti na ne ye tufu se e wose obi a hwe na no yie wese wo hwe wo ya hwe ye wo bamba kese na sese na ofoso be ma yen kama ne watenti papa na ne yensa da ne yensa yem yesi akita yensa bakura ne akyechede ye kita ne kotodwam yese akoda so oja ne nan egu obatan esra so a yentwa ye pepa yenim se no opesa wotea no ene yenim se de wo sai ade do ye ne ye no anasa de wo sai no wa yesa dwumfo wo betimi asa dane ne nsa no asa ye ne ye wa yesa obi a wode ne tie wa nwenfo obetimi asa ye ne ye possible sa wa fa bufuo ani ahometia nko ana koye de awom ye aduro no obi a wo ne mra ne hyehyeye yetimi ye ni de gutuam sa woni wo edi honhom nsa ne ya wonum timi yi gutuam wo mutimi yi egu kula ya ensuo wo mu wo ne ema pii na sa wa fa ahometia anko se ya de ne so de aboduaba ena ye no de ne nsa emiani no anase wo tu free on wo twetwene ye anase bi nsuso a ode ne nsa na bi e kan ye ana ode ade bi na kan ye wo honhom ne ma pii wonum timi wa ba bi stick bi ene e wode be kan se ye no ano no so opese wo ye ne yesu so a sa stick na no osade koka e be sa ye omo so ode na ya na kita wonum no nothing is impossible ewa wonu mu aya omo yasa na bi wo ho a nyankopon so saa na okita nyankopon tresem na nyankopon nwan egu na se ya wo chekere de ofoso be ma ye hwe ye nsa na dwuma se ye kwaka kira sofo mpanyimfo no ambo so ka se bi omo no na tade anase bibisa ye ma na busuafo anu aduane emmo wonom ye ma nipa kro na ofra ye no so no na bra bonso entonso enti sra na yesre ne papa wadawroma nyame nipa wadawroma yesro abrantia ne se wafom ti ofoso ye mpa ne cho no ofan che ye ofan che ye ofan che so na ye ne afrefo ne atiefro nya enko ne enko papa na chawo ye besere wo sa akwa so 0554 na 31 0551 na 31 ye besre se obi obefre bia no enye atemnidie ya chopa kese pa ena nwumre yi womu a ye de emma papa no se de be ya ye betumi ate abrantie no ani a chopa kese pa ena sabre ye de ma ye papa no ewo nkran wo ye sofo pani pa won famfon so ene mrato emfiri 0551 0548 31 Hello. Baby, I'm free with you. For Emilia. Auntie me impom to say. Miraho. I chop on your corner. Miraho, auntie, say, papa, no say, it didn't go to J. A good form. It also young go for G. Nature say. Ne banner wa from one castle. Yes, and when you be no fantasy. No, yes, I rather suggestion. Okay, hello. Hello. No, yes, I rather suggestion. Hello. Hello. Yeah, can say we are quite. Okay. Yes, papa no. Enya bibia no fanchen na minipa. On fanchen. Na me ma no ni adraba for ni mate for ni you mute se. Yo ku aya me na me ko dia duro. E baby. Bra jaje 5 cedi. This kama me tini na wa say 5 cedi wani. Na me 5 cedi pa ma no. Ni si say ya wa say
ɔtɔɔ na asɔre ade aba abɛgye adi yɛmu hwehwehwehwe nti deɛ ɛbɛka kyerɛ nyame nipa sɛ wɔmfa nkyɛ no ɔnsa no yadeɛ. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free Udin. Okasa free. Yet you. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free Udin. What's all the something to go down the family time? Right, yet you. What's all ever say for Pastor for no any found from branching in a best run. I'm told. I'm punching me on my. It's okay. Okay. Hello. Hello. Udin, baby, I'm free. Kwakuni midwedu adanse bofo. Kwaku yentio. Oforisuo yes, fre ya papa dinfo yes, fre no. Enu medie ya boto yes, fre ye ni abema no ya wa fom. Fre yes, fre nso wa baba yes sofo yes, fre nso onka Yesu wo no. E wa senu no so. Ebi say Yesu kura no Bible say otiam su fre na ja say jafa tewon. Woni mi de wo ye, ti yes, fre no enumre. Ama ye nyina ya boto papa yes, fre no. Before yes, Srel. The enemy I was general to yes, Srel. Kai Yesu Wono, the Fateno. Okay. Hello. Hello, Osei. Yay. Good evening. Penny Pama Joso. You remember, as to send if this is capital KGG. Yet you. Over the patrol, you could not send me by this year now more can never show your brother. No, Mahu, a papa no, and Nakasakasano. Ai papa no ye huno baby owunyina na baby a epem ekro no ya chopa ns ye de man yo we de ye best friend papa no ye best friend papa we de ni di mu ankutuge gu for ye sa e dan sayem oni bi ayi nyana ye no ye best friend papa ti ya friend for ya ye friend ne eye omamu ye gma TV station so na ye nyina no e de patch o ma se de be ya papa usu be sum na ye brada no wa boa no na ni so ati nti de so mi ji so frumus efia de bi shanya san papa obi a wo de mi ji so wutie so ntati eni bi mu a ensa egufon ko teje su bufo ye nyina ye pacho asre e de amaye mi be man da mate. Hello. Hello. Udin baby free last caller. FM opepon me ka se free nkare. Ya fra wo opepon. Oforisuo. Yes, me do Oforisuo. The radiation. Oforisuo we media me tamasinu ki media mudi edima asanteman. Na de me so me sra mu kakra amamu se ka e be sra mu nyina panel su nyina se ka mu so mu nkotodwe e wo panel anim wo na de ya ye ye nyina ya fo na afi chepa bi ni cho bi wo ha o de ache na afi ye bu se de nyina bi si afa ye be sra se mu so mu nkotodwe e wo console anim mai ni nyina ye bu se ye nyina ya bubu. Kotodwe ya ni anu ye o. Said yes, and none and answer said yes, ya kwanya patch we. Kotodwe ya ni anu yi. Okay. Aha, and ya di chopa no nyina ebese yi wo gidie kese se ye papa sofo no be so mama ye. Na onte abrante nani. Ode be ye sian. Yankopon ode ne nsa beka no. But ye ka se ahweye ye. Ye nya de be ma papa no so dwumedi abo no. Oh, na yese ya do aso masuko. Yese abrewa bedi twede an efri na no. E na se wo pe adomankoma asem nso atia. E na ya wo de ontokwa anase wo koburu abrewa nana. Anti ye ka se ye papa no ne ho nkyere ne da. Se si asasem ne kodru omo epanyi pan ni mu a eno so ya asem. Ono so fudwuma bebo no. Aha, e na branch no so na no ankoyi ne ka. Ke bia papa ne mfa akomahyew enye de wo ye no. Enti yes na ye nkotodwe na ye budi a kire papa ne se ye papa no no ye se akokoba one egu anase akoda eja ne nan ya ye pepa ye ntwa wadi ye sere na ada ye nkwaye ade bia e de asemfoforo besaba Ya bia asemfoforo de nkwafa ma dabi papa no de ma ne dibem dabi odibim
papa no die ye dibem yesre no a dawuro ma Oforisuo yenko story no na ye ma papa no dibem Nyankopon de nsa be kana koma ye ma ne dibem pa ose ohina koma da ne sem se nsuo ba bi ono asafo awurade opena oma no etenetene kontie nim se awurade ebe ma na koma abafom na wagye ye chopa na Oforisuo yenim se brace me betene okay ye ko akoya nim de oba no anya atrase de oba no anya atrase papa tenetene ho kakra mai na ye kaja gum ya kakura gum dada na enra efri dwada no asem a abu kama fa yeso no na ye pesi tu ase na Nyankopɔn eba ye nsra bam sɛde be ya brante no ebetumi ehu ade ye kwana na ye nam so no enu ti no sabre ye papa wo ba no so anya atenase panipa memo akwaba Yaw Osei empom te sei na menadum sɛde ɔmanfo do ɔmo asɛm bɛdae no a yedi hu kɔmɔ no enu bia no atie no wakosɛm ne sɛ yɛ nwumero dia bɛdae sɛ yɛnkɔ wɔ moa makosɛm a mede bɛda mo a mse mehia moa ne sɛ menua pani ana menua kuma bi yɛfrɛ wo sɛ yɛfrɛ me Isaac firi hin na baayɛ ifiri Bomfa faade Bomfa asho panipa yɛntie o na menua bi pɛsɛ obu me kwase a onua frɛ ne sɛ na menim no yɛfrɛ no Agyeman menim ne danidin na menim no na ma obi so na ma mehu Agyeman na meni ha ɛwɔ akwantuom ana mede hu Agyeman no enti nipa no ka kyerɛ me sɛ ɔde ne bakɔ Canada meso mene nipa na wakwantuom meso mene di nkɔmmɔ na meso saa de a ɛneɛ bɔnamane na meso no meso metumi ba meso ne ho anamɔ tiampa mene ne kasa wo telephone so e wa kontu no so wo Ghana mene ne kasa de wo mun se e wo se ene ode obeboa me na won so de me banako to Oforisuo etu ho na ma che se o demand this ka bi free me hon mo a wo se no no wo start no de aye ho adwuma na che so connection man wo connection se de Ghana for canon no sa okay che se wo de ma me no banako Canada ntino misuma je na di se nipa de wo de obi ekone de ba wo me so be ye so de me banako Timitu wana mo demand this ka wo me ho de ma no ma akra no ofra akra no wa ha no ne akra no communicate din komo for passport bra na akra ne den passport akoma aye wo ba no me ba na den passport akoma no ko nkran ko dini fie wo ma ne ko se ne bra fie o se na dan fu fie o ma me ba no ko di oba 2-3 days enti fana yi kura waka se approve aba na ntino sika no ka ye no me famra na akura ne kwa dia kan me dia man na sika ko din almost be 5,500 na me SAS demand $5,500 and there me ana $2,000 de me ana me de ma akura me ana me de ma $2,000 me ana me de ma agimai na $3,500 nso obeji free me ban ho ya me ana me de ma me ban so mfa ma no tifana akura nso sika oje yen so ye 5,000 so me ana ka chem say approval na ba me first kan ma no mfa akura den approval na say just wonya visa na ba na me see you na me send this kan ma akura no no ba kuma se ha no ba ji sika free akura no ho obeji sika free akura no ho no ka kira akura ne say edwada omran kran mfa ne niam nyina amra na onko na msi ne ja asempa msumini akura ne kasa mi tumma otototo no ho niam ti dwada no mu akura ne so sorry anopa no so ofre no no ka chense wo sim ofre na ne nko no ofre mi no bo mama ne na msi sa na msi mi frɛ no Oforisuo se ne na mi frɛ no ne so obefa minim edie fe de mi frɛ no bia yes gauge sa am say me your voice me man no wonhwɛ me ye mana wonhwɛ am say na Asem Mpe ni am say okay mo on sa tam nyina no na wo so ni Ghana mema da bi na me ni ha na me ni ha na me ka chen akra ne say so wabobo no ho o si ma no pa no wo friend say wo kɔ ne say o friend ne so mfa on de mo wonko e bia na bibi na asi ne kwai tini bia di be 3 days or 2 days ya e beti ti o ma Oforisuo akra na friend mi so me friend akra na friend mi so me friend afi de be ya ne say phone no afi kra friend bi mu a enko adum
adum phone wo adum phone efiri ho bepem samre ihu abrante na kira kwa bi efiri sabre no ebepem sabre no adi mfie sei sika no ekoye no emu na covid started sika no oji sika no almost 2 months or 3 months na covid ne baaye ti free ho ba ne die maintain nka biem the telephone number menene me wo ho na me started menene started 2018 na menene tu ho na mo ne me kasa yesi ti 2019 no a de be end no am mfienum ena afedi free ho scan ko di no na maintain nka biem na wo fra brochire beduru Ghana so wakọ hwe na chira kwai beduru Ghana no me to me bo ase na maame no ana enam no so ma me hu abrante no wono so ne ba no a we yes wode ne ekọ no wode ne kọ Canada no akura no nkọ Canada enso no wo mu de Canada number ne frɛ wo maame kura ne sɛ wakoduru Canada ama suku a wo kɔ ne ahu sika bibiara maame ne tua ma ne ban sɛ na ne ba ne tigana ha akoda no nam so a ma wonya papa ne mu agima ne mu gidie no minya ne mu gidie wote Ghana so di Canada nkomo adwota wonko abrochire dan so abrochire nkomo no di woni o maame nso edie na akora no chese de maame no asem de enwanwa dodo maame no na eye dan number ben wo de fra ekoba sa wo de Canada number nso ne frɛ maame woya na wo de Canada number frɛ ne maame sɛ ma beduro na agima ma koso ne bra bi ho enti mi woni bra ne ho na ne bra ne si sukuu no a ye pemu kwa no sika se ne wo se mitua ne maame na send sika ne kɔ ne maame na send sika ne kɔ ti maame ne de wonim se ne ba no e wo Canada maame ne de wonim se ne ba no wo Canada ti mun komodidie mu a na me so maame hu se abrante de ne ba no e kɔ Canada de ya this is sekanya maame no ba no a wo frɛ ne maame so wo Canada na nso wo Ghana ha no sanyo no de akanya gidie bia wa dabi kami nya gidie kora se maame no komodidie mu no se ye kwabena me so me ye frɛ me kwabena me din a ye de wo me kwabena ye nyame adom bra no wo de me ba no ko wo de na kwa kodu Canada ti bra no so wo ye ni papa panti se wo so no wo betimi dia ho na bubu wo eti se sa maame ne ba no wo yi wo kuma se ya friends abuakwa ho abuakwa menena ahia akora no menena ahia se wono na ono ko school won kran ho no na ohudi hu abrante no umtu hu na mo se abrante so de ne bekọ ena uma ye o maame fogire saa no enti wo de nkran ho no unim ho unim ba bia na woni ana abrante agema no onie ona da TV no so no wono a agema no wono a sese ya nkasa no open baby ewu hu no pen baby ami hu no me ba me ne akora na ko sese wo bo sika no tofa sika sen na akodi ne ho me sika e wono ho no mo sisi ye $10,500 me fa cedis man no in fa euro man no sika me de man nyina $10,000 $10,500 into no a wo check into cedis a wonim sika dodo e wono ho me sika e wono ho no me ankasa me mo me send 2,000 ene man no Panipa na sa maame no ba no wonim baabi agema yi wo maame no ba ne de me momu de me no de me nya ewo mu ma adwem ne se maame no ba no wonim baabi agema wo ewo oman mu na ne maame no ba no ekwan bi so na na no ye criminal me ba na me frɛ ne se ma bedu na maame me rest kakra me nyima home na yenko hwehwe abrante no aye maame ne ba no adam ye se abrante no me yenko no oti krum ho ka kire me se ya ka bibia wi ma fa me badge se yenko new plan station yenko akra no afafu afra me oniska oni your friends me send am se me no wakasa the whole day yenti na woniska na wonka nche ma me send this can for ma na na dwesa me wana me ko send this can for ma no tani jai se won fin se wonko dia jako ifuru onu anu no onu kura no isi am friend fu kura nfa last 3 weeks me ne me ba no konkran onu so no akọ abrante agema friend ma okọ se onua fie o
se na dan fufie o ho na me ba no kodi bi abe 2 days 3 days mu akọ akora no so ehunu fie ho oh ya ko ma ko chirin kran the whole day baby anu okoda no wa ehunu baby anu okoda no was say Richwood hospital the whole baby akora no ye wa ehunu ho ena yes abai enko san koda enti baby na enko kwosua ne de se enke ye ko ho no mu de a enke bia ke ye hu agima no kora nke bitime nya no hu ne ebesi ne entwa nkyere wo ba no baby anu okoda no ohunu san koda no sa no mo ko asambo no mhya ade nso ko ne atu sambo do no ana mangudua ko ne atwa mangudua ye ko no wose ye besi wo kanashi overhead bridge na se isia ye frusrun se ya ye be ko left se be twama ko ho no mfaka ye ko ye ko chino ye ko twam ye ko faka ye ko Panipa na sabre ameno kase wo ba ye no uyi ono ba no ekope na kira kwana unya mpopo ye bia babia wowo debi ingu babia wowo ono die Ghana haya krum ha o menye mu no wo na nso baabi pote ya ubehu so wo ne die se nyenkan wono mom so die nkan no wo me sure say agima so wo ye connection man wonte say embassy we otadi agro ho ono die embassy pa yeso wo dina agro pa British embassy ono die ho na wowo ani akrai kura wo ha say woni na ko ho several times wo ya wo so o de amanfo fa ho nti wo ko pe visa ti British embassy die yeso wonya na wo ho no ko akuma to ye mo ate ti akuma to ye the fair fidie so na te so person Sompa Asem Mpe Nipa de ne ye ma opa protein ye me pese mo ye ma me ane se akwaya mo befa so a abrantie mi hu no wa juice ka na magimi sika me de menini ni asem bia ye be boy ntabam Mate Oforisuo ye tententu Oforisuo be ma mate ye boy ntabam ye fafom ye fasoro mate kunum bi be nya media wate Mate Oforisuo kama koma to yem omna samwa Oforisuo se ohwa branche oniminyamfo a oda TV so ya de bia no ya na ye kasa asem se ya hwe ya enkola bi ene ye kasa ye ka enkola asem ana mamu o masisuo we wonya ba mu a e ka obi ya ba mu a opani oda ayiso nya ba mu a na ya na aya akoye twabutu kakra so ye gina kasa bebre ensem na ya kan hu bi ani o opani oda so wabusua abusuafo hwe se sebo koto abusua bi na abusua pani bi a ana maamefo bi ewufia wo kyena omuhu omudi hye so da TV so a TV na yede obi beto so na anye papa ye bone o nti we de mudi hye ankwaye papa o enye yen ene ye tan nti ene yede infoni abeto TV so opani to sebe onya akwada hwe sika wo bodin a waje mpempi no Ghana no yede ani kohwe no ma baabi yesi obi a waye rasta obi a wa twam pese onti so we nipa boneni enne wo mu pen ana wo mu a 7 preso madress kama wo mu di floor nipa no enne wo mu mapampa mo pa ebinu mo hwe ana wa hwe ya wodi wani ebe si nipa ba ku bi so se nipa so masi wonde na ade bia be ira bi ona wo fia wafa waja ni trinwi nko me na meka chora wan hwe wa ade ayira no we nipa boni ni change obe fa ye because obi ade ayira na ade she obi abrenyo ono a asotwe ba so no e change obe fa ye opani wo si ni din de sen ajeman wa hwe din da so asante mamu a e ka so obi ajeman a edin ka se wo ajeman ya basire papa ajeman ade a wa ye shemu woda so watwa kanko a emeya bianka watwa kanko se wa pampa mapa kakra 7 pedriasa wada roma umfoni na da TV so fa papa isi kabred na brante no so a woni na ekwa na ono so ka cho woboa wanyira bia efie no woni se fie ne so woboa ya wonde ne wo fa ase no me se me na bi ka se mo se pebiadifo na ne abomofo nam ono ne ba no ma me no bande onye ni papa wona ne we eye kana na o mu diska no oni mfie ho won kyerew ne ba no do ni mo papa me se ma me ne ba we ho aba o
or percentage room. A room maybe I would you war fashion or no nipa no or percentage room. Uncle baby. I did such a covered by Crapona tell me. Such a 1 year not just your nail, sir. A room maybe I make cast a moment chateau. Oforisuo. Nipa rest idea we ye say. Sika ye de ma wo bia. Sabi ye de no mobile phone say. Jeme number nam so no. Hwa ayira o. Ayira. Seme opani wutu me se me kwa brochiri. Mata mi sika be 2 billion the amount. Ma jo number. Me so ma jo number. Me je number ni dinti na me number. Wrong. Ana tiefo tes asem we ye. Se woni mo bi number na wotam sika mana. Wo wie yo. Number. When the cash row, the number that I could pay number. What's your number? And then my number we could tell me. Monsieur, I'm for be friend from me. It's a Messim Mpa or Penny. No answer, Medisha Manum, Namari. Now, me dem a card. I call your number for fraud. Son no more is a month for the dear month for will be acting kind. What your nimini pano. I broach it to a Sunday sika. Edia command, who was an old meaning no. Winning the crown besso, oh, one number. Oh, any paboni. Ha! A good time I best say, yeah, the kitchen man for say. Send me the Sika Mawa, my moon was young free. A fear with him. The dream may be one man. Sabia so papa opama coco boneno. Na coco pediatry. Sano man beat Madame Fubi. The bread the Fabrochebo Wabeka, why you broke the Sika of the buyer. Was what the lemon. And Crawford when you want that. Obi na yede e kire wo mo wonu mo telephone so o you me person me business say yo first batch o de buy say no mo don second one na mo na ba na fe sika na edoso edu third one sika ndoso be si na me no ka say mo na ma biem oni ba bia Crawford no kra wo we adwen we ye besre wo mo se be bi kuta mo a mo pese mo tu kwan mo pese mo obi e business mo nsusu fa ye honto number so se ni pasuma si pokwa bram ni number o mra se mam ni number inti no mena ne dele sikasa dabi ever winim ni fie no okay but abrante wada roma a haidi wa bayi wo se de tententu yeah tu fa ba bia opani a woda so ageman bomodi baby out bia abusuafo mesramo mutie obi a wonim no ya wonim na busua kwa kodwom wokobo ne maame na wodwom na mane anane wo fa na wonim no bo na mane na da wo fa sageman enura Sompa TV woda so se wo kwa wo ba wo daka ofoso wa menka sem nipa ye nim wo mo a omo ko mo daka mu a wo mo ko ba bebre amafo sika okay bebre amafo sika pokwa bena bla bini o die ekoso yi a molu yenua be men ye frese bini o ne bia e ba se ye kwan sa na ye minimu kura na ye ya ye bresa hwe papa yi ageman na nim ye tedwa kama nanso ni nim die ne na adwen no e wo fom kakra adentra papa wo so obrokro lie ana wo mfa ne fon call wudi kaji skana ansana COVID ne dey eba eti wo kura no nim die mu no ka fa she COVID ni mu she oh bibia ye radio na so yade ni ba ye no ama problem say dey aba Oforisuo mpa chota se ya wie say na abanti e di problem kese na abanti me nua be mpa cho me ye nhia me nyine se papa wi anko wetwe ho man so ana menya ba jomboa ano brebre e ma ba to form agema na adwin e dini suna na adwin no e wo form kakra ninim de ne nkosoro oh yes we a simple addition mathematics equals to tate plus akazimbo what this girl you know no for sure COVID one to kwan oh yeah you obi asedem so therefore you do kafa e bu bomb for you kopie nyan said nim de fa sure o miura ye o ma diskan ma wie bibia o visa no kwamensan ka itimi so wo ba o bebedu am no betrase COVID no e ka ba da ka de papa yi o so ne na e kwamra wo chira boni o o bi chira boni
Gonna we a D for penny. Oh, that's all me kaya no. Opera come out to the What you be so quiet be? Oh, I go try lie. Oh, it's got COVID in the body in 2 quite. Papa can come up 20 years. Oh, that's all Mr. COVID in 2 1 for this camera. Oh, the papa. Oh, blow the team would get us on basis of you know, Nami fancy. Oh, etika woni sanim de na ka o hye papa yi obunanim kotodwe papa mi di bi ko mi di amanfo ko na asem na si covid na ame ama me ko bi hu de menye papa mi so kotodwe m se wotim tumanya ye abro embassy for na giska no asem be ne ho bi so mo ye hu kra ye mo djuma ye ma ye etika ka fa kakra be ka hu ya ko ko baba na bi e kabi kamera yes wo formula we ka ye adwuma so de ne ko Canada ntino woni me kan na kabi adwuma na adwin na adwin sa o nyini na adwin ne nkwa akiri on first can na on first can because we ya want me anye sa de na convince papa ndie e wo so this can ba enu ntimo ma ye ntra hankwan o se bi nwia grant ne betra na asenya me ya enso se video sim be se me pa chawo enieme bi nipa bi ye no bra e sha ahorowa emeni pa yem siwo mu ni petite obi nu mosem e che ofu ita bra sabi mpen fon fa chame oya sa me man traders chapo so obozio ebi jama po on iti besre ajiman first can bla abrotia afo so be ma me da se na no mo sese ekomode wa ye mfa ye nsamienu enide ana da bia ya na me kanye ada obetwa obeto ebo atwa esofra no na mpafi besi esofra da ho kakraka na so no eda obetwe wonsam abeyire ho se wo de wo be ma wabetimu odu enti wo be ya tobo na manatra no to de obeto amanatra na emom ekira asem onfe beka wo ebre bia eni ekire kola na abre bia no wono ma ya na omose mede nipa we se betu kwan mede nipa asemesi ebetu kwan mede obenten ebetu kwan no ofo so be ma ye ka chi omo anitie pii na no wo ma waniti pia wo ma ponche achi ewi ase wo we ni wa mena nkasa no sometimes anya obi na betu wa mena ma wo obi enkunwa na bewu seda ni duru ho a na ya na sabe ye nuanom entafo no omuka seda duru wa no seda ni duru ho a ofo so be ma ye nka ma na enwa ye ka chi ne se mi kotwa mi dua wo wansam wona se ma enya ntwa mi pieto de nka ho enya nto enya ntua ade na nka ode mekọ anya yi a mesro famisika bra mi tietia simple and short ento ofo so na ye bra ni ntino me ka kire ne se yewura opambo ai ode shekan wo ye ayi mrante ahine bese wo ye oman bi okro bi so man hine krampa enka fata oboro so wo ye ni monyafo mo onwu ne ho animu asesa we na ka wa ya de pe bi na se pe di padwumadefo ene papa ya sofu ye ja wadomi obi amna na kwa kopa ne chwa amna tiase na ke do wabetumfo kasafonyi so ne ye bo waba so ni monyafo te se wo hu asem nso e bata wo nso no enya asem papa nti no yesre no ofesika ne mranya se ye nem kwa ye de befa so a ye beji esika wo so okay ye besra branti agema se ye mpene to ye mpene no a se ko yo se ba yo kaka gbran e sika no a ne ye pe papa ne so won nko biem onfa ne ba ne nko biem fani sika ma no sika no anya djuma na mom ye besra wo mo a omotai ekọ British Embassy se abrantie ho no di atrantwe pa yesre no pi anye sa ye de ye kan yiri biribi wo chena ye beka yiraba yaba e de akire no panipa kan akoma to yem ate kan akoma to yem enwoma be konkai ye di nkunim da bia wodwumadie we so se ne kura ba ye kura no wo ho apo kakra papa no a osofo na asem no okay kama kuma to ye bibia be kama ate ye ko ton anwoma kakra ne ye for second story no embra ye ton anwoma kakra ye ko traders akopada
eno ena sabre ye fatete atempo no so odi for pokwa no trader chako pada Osei Aboagye da se ye ko edwedem kakra na ye trader chako pada okay ebo nipadua no ebo nipadua sisi nipadua no okay na se wo ye motim na ontimi nko private ontimi nyimfra man trader chako pada ye black and yellow eno ne ye no bidie pada ya ye din niema papa ewurem obi ade 100% ye de ye 120 ye ko ye nim because ye fru no eno na ye didi gum eti ye wurem se wo ye yem ne nya chako ni bia fa ngum ensuo mu ana se nso hie de anomo a emwa eye trader chako pada eye trader chako pada baba na eduru ba bia nyanya nkyira ka wo waka wo eduru ba bia nipadua no toxin na poison bia ko nipadua no ye be hia trader wada uruma ni nyina no fa bi gu nsuo mu ne nso hye nso hye a den de fa bi gum atre ba ko pe na de gu no onum a na wonom se wo na aka wo pe bi nom ye nya nche na aka wo pe bi nom yade bia wo nipadua ni mu anase wo yefu na esie wo nipadua ne nkoye wo se kura ne pampan wo num ana wo se nipadua no esei wo num pampan wo pampan wo num a pepa cha wo fa bi gu brush ne so paste wo se twitwi wo se ni ye ne mas ha ne man pampan ne ntu ebeboa eye black and yellow okodwa so wa black and yellow eduru ba bia frama agina wo yam eduru ba bia uja wo nan a enka no eyinka trader chako pada box ne yellow okay Baba ni wada uruma yefa number no tuga enframa gina wo yem na se wontimi nta eye trader chako pada eno ne yedi gu enso hye de ne anom se yefunu so no se wodidi bibia mna bro so bia ye kodai e bia minwom no ne omra sam wo bepie e bia bewi nam kakra o de be chedo e bewi nam kakra kodro na se ya ye chako a ye trader chako pada black and yellow eno na ye me pa fa telephone number no ne ekope binum aha ye will be office ya office bia febisi wo okay mu febisi wo fie ho febisi wo ye first aider e be bo ni pedua na bo family ni nyina no e ma mo so mo hoto mo 0243 943 413 0243 413 black and yellow trader chako ya kwa so ko mapon wo ne Pentecost asonda no na ebe ho ye ko trader chako pada kamapa Yanko 21st clinic abrewetia 21st clinic the sciatica expert for hon and yedro a share overseas Alpha Radio nchen ho pe na kumase yakache ne wo na 21st clinic se yankancha obia sisi yade ha wo anasa wo de na yesiatica free wo sisi efa wo to ase wo ntini na esa wo akofa wo na mromu ekosi wo na ntini wo to da bia na etwa wo eto da bia na agi wo hwinshinshim wo je ho anje okoto enkoto sore ensore wo da na ho kora bobo ni nyina no e na 21st clinic se sciatica no mu na agi mu abasobode adodo na enu tie fa nkwa wada bomoden na fa wani ekire mu e wo ho no ntu ase mfa ma wo ene the research center another roment ni asa benya wallet sciatica ye hwehwe mu no asada na de ni nyina no ye tu ase e de ama wo enu ti se yade afoforo bi ye wo wiase bi mu a e wodi no se ye stomach ulcer hepatitis anasa diabetes wani echi popo wonamro mu ya na ka wo eniema ahodo bi a agency abemu e wo pomoden ho nsem no 21st clinic yese fabla laboratory test ahodo nyina ye bi e wo ho sanso e na scan ahodo nyina bi nso no yesa edi ho dwuma e wo yaso ye ho na ye ka cho se e wo massage machine kama e wo wonti wo ba ho a wo pomoden ho nsem no esisi so e hwa overseas Alpha Radio nchewa ene ye wo ewo kuma so obo ase call junction enso be hu ye nkokwa ata ne ata ye ne stadium megate no ena edi enhwe ne musanso ena eye empotam kasoa brekum sunwane ene emia hodo ne nyina no ya boy yesese ewo ho 0540 311 0540 311 311 eye miza aperitivo ana 5G Yanko mizo akache yanko mizo and 5G meza yanko divo eye miza 5G ana aperitivo eruni ya kabum odofo wo ye kremuni wo ye limam wo ye difo wo ye apostle ye nyina ye mpebi nom apemfo mu nyina mu num bi mizo no ebebo ni pedua no eye drink ya eye emudu amango ne ne ma ye de afrafra nyina ye kama edu boni bi anim na boye funu bo system no me pa chawo ye
yɛde kɔ ayeforo yɛde to party baabi a wo biara no kɔkɔpɛ bi na etum dosopo na kɔkɔtɔn na mepa akyɛw wo ton so a wobɛnya sika bɛnya mfaso wɔ so na so aka sɛ yes apativo miso drink ne nyinaa etimi aboa 5G no yɛne ayɛ mɛma yɛne yɛnom amesisi mu ayɛ konkro kama etimi gyegya yɛ yire no so amomu so ne agye numbi wo yɛ driver ne numbi wo yɛ mazi ne dumbi bɛma bia wo asase so mpakyɛw numbi wate ɛyɛ 5G miso drink aperitivo asofo yi nyina ye nom because of kasanenti media fo nyina obi bia nom bi empenifo nyina togu so ye basom pa hanom ababe tubi e de akọ be bia wo se de ko bia mo muton drink or traffic mu nyina obi amra emla be tubi enko be pa cho for telephone number wate na okwa na wafre na okopin do sopo na de ko gusto mu be bia wo bia no yakun so ya homa e de akire ye 0246 270 221 0246 270 221 aperitivo 5G miso and miza miso and 5G miza and a hoda ubo buy no brabetobi ekogu pub and supermarket mu yanko Dankeba complex limited the what and ye draw e wo pechi number 2 Kumasi Krodrem ya wase bra wope ayasa ya etu nyalwasi yesi dro na baabi ebetimi aboa wo pa ma opom de ho nsem no ejirejia ne na so SCPS tade abawo a na Dankeba complex limited ehwo ene wasa wode wani ekire na Dankeba ye wase odwene wo hu nte no waye no pina ene de agu adwaban so wase waka chawo se bia wo ho na se bia wanum enya wo de anasa wuti bia de wia na wo yafunumu ayakusu yemu nyina ayakuche ne nyina no wase wo de Dank Vita no aba besro ebeye yabaduane na akoye hyehye miamia ya ma wo yema yakusu ne nyina na etimi akọ fine pa e de amount sanso na stomach ulcer yade no so no e yade a e ha adwen no te no what the Dank Vita no any Dank Gastro Care e de abawunya bia ulcer away etu na se e de amount Dank Pro Care no so sisi yade aduro wa wo sisi ya we ya amama agyeregye wo sisi mu no etu ni nyina se e de amount na made dia intiri de ne de wo se wunya Dank Antima X ni bia eno ano ne betu ase deku e de amount rheumatism no ne sasablo ene wachi nkase wachi brebo ni nyina ya wo ya no e ye Dank Stroke na wo hia Dank Factor Care so no ye de tu koko ase kwakwa ne bi wo hwa ne ayemtim na bi wo so a eno ko na nam wadie kwakwa no esisi wo na ayemtim enka ho no eno na wo hia Dank Factor Care no sanso na Dank Vino no enso eyeba obi akoko ene ayemtim so aba besoe ne so meso wanu mu ato wuntimi enti bi ni wasore adua wo dua so wakese ni nyina no eye Dank Herbal Tonic eye moja drop la ko pe wo nom na hyehyɛ wo wankasa wede no wabɔ ma se beo ama no etimi akoye e de amount meso na mu nsan ya de ahodo nyina wo ho nsem stroke onwudua ya de hepatitis sɛ ni nuanom ka ya no bɔmɔden a nefo ani kyerɛ mu e wo pechi number 2 Dank Herbal Complex Limited bɔmɔden na Fred doctor na wani wo eni nkomo 0266 593 330 0266 593 330 and now 0244 017 556 0244 017 556 eye Dank Herbal Mixture ene ne nkeka ho na ene eye kase no Dank Herbal Complex Limited wonom de abedwa maso tu kwa ba bia tonro etunu a wonsa betimi akabia to no okay yenko jo apa electricals aso ye ono ene ye frano abedum kumase abedum Asante ni nyina ne se jo apa electricals wo de woya bia banasa woya ne de woya fie no eno manfo dodo na agye atum efie wurafo agye atum electrician for so nyina agye atum Ghana Standard Board agye atum Energy Commission agye atum opedie bebiem eye signal cable sa cable we ena abano eno ti ena mfre jo apa abedum kumase abedum Asante eba ye ache enkran ene tema ene kosaye na o mate so mfa so ye papa efisa o de signal cable e wo ya wofie ya electricity bay no beba ni nyina no e wo fom ni nyina no se eye kopa wo ya signal cable no abaji him abaji din e wo man Ghana mu ye papa
Ghana water and your share your signal cable. And your signal cable Ghana for your trodo, Yanko signal cable, Asua Joapo, electricals and aquafaba, Wabua ama sabreno, and Yoma air conkai, if you are essing air conform, and and a sabreno, a ja akasia market akasia, essing air conform no, if you say, Waya, what the way in our kitchen frame and the signal cable, and our ya, and Nutina Joapo, and then you may make us answer. Was them Pempradia Bia, would you the way of Fiabiano, what the be Abakumase, underground cables so to be, transformers are who do Yanko Joapo was yet near Kotobi, Nina and Abua, Amanyoma air conkai, and Utodo for me come for Waya Pad Yamau, Nas or Cotona de Boya Fie, say ye Fie Ensia, a yes signal cable. Now Pebia to a Japan house, one empty and Abrosano and the different anymore. I'll say Sitazi Randiname, Ubenya be ato, Yafre Joapo electricals, our home at 248 0246 9058 98 0246 9058 98 and 0543 934550 0543 934550 3A Herbal Center Yankonia Konum Coco Druate Ye Kotnia Cope Coco Adrochi Aquine Coconia Yadebia Norton and what she yepa Abrantia Baba wa untui emfa uto entrance Nina se Coco Fruto and unti trans and watch auto a drew baby and win from a bonnet air condition Coco Guanmasio Yankonia Coto 3 eco capsules near for 2 eco quasim a drew baby and the Pedrian and a one dingless is here so Coco Amasisi a mamma abba baby gym where Okano Sisiachra Ye Konya Cope 3 eco capsules near the two cocoa na says Yadia no yina a ye coco Mamma can't you send it baby brabia there would did call yamu ya dear who do pino ni a ye coco and not your cope coco quite Uja 9 and mamma Nemo Jeffrey Muba a ye coco sa and when you saw you receive Opo Savani Odosano a yako a ye coco no maybe every through with him tum a ye coco a ye 3 eco capsules and the eco to us him now Wamamuha and Kumasiano baby a tono to no Ubenya Biato ye calling Herba Danny Herba Miss Yabani Apidank Ubenya Biato 0546 107 107 0546 107 107 do abano anya trase yako computer so gedi emrasis ya Come be able mix 25G as a papa say very cheap but me find the road to me say discipline face up but in ya no say very keen obama fear no one ameno say me kokrum na say me bla no one ameno kokroma no one here from fruit no so no ma juice in room obama fear no one ameno say me kokrum na say me bla no one ameno kokroma no one here from fruit no so no ma juice in room 5G drink papa Pussy crum nipa no be few. And the drink yes also when the juice. As a papa ne dia chaye diaba. Did the real chare no be dalega. It will be a little tasty aba. Blood did the money on fire. Pafido on the show. Why you think it's a joke? Filimia catch a joke. Guy Mizu or sign and what dear to baby. 5G My main number can also a mammy whom procurable bought my virasum a year 5G. Sabacope a baby. I say now let's go. Off do on the show. 5G. I think okay. Just Antima Jatuma Sompa Asem Mpe Nipa. The old pano enya atase. Ma me yenche hono mema wakwa bawate. Obapa empom to say. Yankopon adum. Bibia boko die. Pacho Yankopon adum. Udin de say. Pacho efrem yo hima. Wo hima nko a. Pacho. Robert so na di hima. O hima efia. Efia no so yeku. Asem. Ufri hin na ba ye wo hima. Me pacho mi fi panko no estate F-line. Okay. Wakosem ne say odi abeda Asem Mpe Nipa. Mpacho makosem ne say me ne abrantie bi na etie. Ena ma nhwe me hu yie. Ena me san kofa abrantie na chi. Na abrantie na me kofa na chi. Uso ni abrantie bi na netie. Me pacho ai. Ena wanhwe hu yie. Me pacho ai. Ena kofa abrantie na chi. Me pacho ai. Na chese na double game. Me pacho ai. Yentie o. Nti me kofa abrantie na chi no. Na chi ne ye papa. Papa ne ye frɛ no akwasi mafo dodo na anim se ye frɛ na Africa aka Rasta ono so me pa twa ono so opankro no F-line ho a oti opposite ye frɛ was police station ho e ho na oti chese memma ni nyina opankro no ho mpa cho da bi
abrante na me ne tene de oni Ghana ha sei o wa kwantu okay na papa ne de ono wo Ghana ha sei nti papa na me ne nyina e wo Ghana ha yete pankrono airfly estate on na chese wo no wa yi no remes na wo bo me pa cho abrante baako akokora baako me pa cho ai nti abrante no na wa kwantu mu no me pa cho ai na abrante no akokora no na wa ha no me pa cho ai wow many information ho say ya na kama bi de kwa kagana be hu dia na asi akire obapa acho na esi akire ni say Africa no which is akwasima afo Africa na de he ne organ ha papa no Madagascar no eda ho rasta my papa no me ne organ ha say no esan se na one me wo ho na me ne hia me ne di nhia na ye funu bai nhia ne say me ne kodai o ne da say me ne kodai o dabi o o ne kodai empaso agro menen ko di mpaso agro akatima campaign mpacho ai show na ede nyinsen epiem nti nyinsen epiem na me ka kire no me born amane na o ka kire me say wate because onim say oni machia because boso me so manya me period me mu me nsa na me ka kire no so wate na emom no obeye me ho ade na wa fa to ahwe akola na me say na obeye me ho ade na papa yi ma yam fon so de na papa pani se na obeye me ho ade ansa na wa hwe akola de o ma me yam hye me nti e ho de man kasa na me ye din me once na me ne o outside no so kasa abrante no so kasa nti e ho na me pagya ni sen na me de koma abrante no o abrochi na abrante no so ene wada me pa cho one me die bo so me ansa no o tu kwan no ena abra akokora no so ene woda me pa cho ai ba me de na me nim se akokora no na ene me afa afuru no na me de koma abrante no wa abrochi no enti sadia ya na empempi o manfo kasa oba wanyim nani ni kunu no na wan kasa no wonim se hwan na nyem wo akokora no which is akwasimafo aka Africa akokora na nyem wo me pa chai rastaman enti nkomo no enti ni akosi nyina ne se eye ne owa abrochi na brantie no ehu se enye ne dia because o share time or the free Ghana ha say koi and or the check here or jitum but later on we find out who say time or ne ushia oba mishia ye no enye sa time no na o expect sanka mewo enti o hwe date no hwe time amewo no say abafo idea enye media enti e ho na eto me so because me am nim say ade na me ye na ye bone se ho man kasa efi ho kɔ no be ma no wan fi mi bie se ho na se ma ye bone enti na wo se manu me ho e wo se me kɔ back etu eye rasta man me de ne back man because see no abɔ me so na me back na me frɛ rasta no na me de to nanim na no be yi to ho se na se me ka kire wo se forma me na wo de kokoma wa brantie se bo apayewa unim na afa wa wakɔ na wakɔ pem na wo de na ba de a nipa de yempo nipa enti wo de na ba de a mesa agima de enti si abran yakokora na me ka na se me oyɛ rasta man aka Africa wa beji atum so be hwa akwala no ama ebusuafo nyina abam ama omo na kasa waje atum na ni akosi nyan se waje tum no so wa anya ne sa timi de na ba se momwa me na me hwa Africa no me hwe ne ba pamcho makosema am de ba mame enti sa breadie na chese double game wa boy no wa hu se entwa yie me pa try enti wanya no hu bi se wa anya de me pa try na de na wo yesa ya ho kire anase ade anase na ho ye odedodo ekwa bi so adenti na so yesa me pa try ba ko na ya ho kire enti na me cement me anhye me ho so no se enti ni se ekoban se na ba bia metie wo se me firi ho no mo me mra so ti me ko han dan na sika me de be so dan ne so akwaje dan eno na ema enam sa akwan so me de me ho koma papa na oni me din hye mu ansa na odi sika na ema me a me ti me de ko han dan eti abrante no ene papa no hwana na ni sika mu oduro
me pa cho abrantie no ono mihia no nso anhye da anche saa na mbehia akokora nti no wo Ghana ha na mbehia no ti mbehia no pese o che se oba Ghana ha se ne hu sika nyina awe nti agi so san akọ back to ehọ no koye adwuma ansa. Here is the case nso na impromptu ho na nso na baby ametin so time na so nti na ade ba consent me anhye me hu to the center na me ni option bia na akokora nso ka chem se so no so de be ma me de na agi se me biem na ma me wo ye dai me bie me na wo bie de nam o de me kompaso ene me ko di mpaso agransa na o pese me gi scan o mpaso nti o de me kompaso ansa na o di scan ma me wo ye de na hu rasta man no me pa cho ni ye ni se na me ko ni fie ko bu nsu oton nsu pipe e wo ni fie ba bia na me tin na nsuo ni ho pipe ni ho nti me pie ko another a house and the kobu nti sa efie ho no e na me de ko hu rasta na se oton nsuo e wo fie no di hu me enti no di nsuo no chew nta cho da bi ohun me a se me ton e san se me ko ton nsuo ni wo ni ho ni nti obe fam sa adamfo se se bia ma me ho te sen sa ni bi aha na da ko pe de je me number ho te sen na fam ba cho ho te sen na de je me number nti wo ho anu wa frɛ wo te sen boko na so de ma dia 50%. Aha etu ho te sen na o je number no ba cho nti wo mo a ofrɛ check on you ma hu se o fan ho ba cho eti free wo no na nsuo no de na onyi uska ba cho still no oje na oje mo wo no hu se oje eche no afra che uska na ma eti wo hwe mu pa no a na che se ye ka wodo asem no a de wo wa bruche na brante no ne akokoro no hwana na adon pa pacho na me do abrante do wa bruche no pacho na odo no ede na husa ama akokoro we no kodai pacho ntina me se me pa ma che o menti mi anhye me so nti fansa ya ho kire na nka wose mitimi gina apartment mi engina na me di a ho che echi na me ko ja me ho ma akokoro ti oni abrante no tram fie sei pacho me ni abrante no de be 5 months be na 5 months de esa nyepe na akokoro wa no so on the metima kasi be 1 month 2 months because an chekola because on the na koye free et say ye ni enya ade to say a date to say serious be but me be hu so be pay ma like opay me no person o hia me ni me bibi me de me be hu enti eno mu na ma me de fast akwanya ne so na me de nya chance da bi ene ma me mfa makose me ntu papa ye nim na me nhwe se obetimi aboa me enti me de tu na nim a o kan so be boa me na se afa so se ene se ade a enti wo de tu na nim no eno ye na awe se dan no be ha bia ma wo yes enti o ha dan na ma wo no de na che se kwa bi so no so ye na pede ma no me pa try oh enti o ha dan no ansa na wuja wo ho ama na so ja ne ho ansa na ho ha dan pa cho mi ja me ho ansa na ho ha dan nanka je so don no ye member ne wo dem ha no mu ibu bi ani wa se de shie eye formula mame enti sesie no akokora no so se won hwa akoda no pa cho waje atum say you nipa de yempo se me amakọ na masa de aba because oje na me ma amfa ma no se se makọ na me de aba se ne ba ono so nim se ne ba pa oje tum nti obesom no ahwa akola no but send your car so besom na nya saa e na oye enu nti na me de aba se na chesa no de bobo se anya no na de tue o pa chai enti sika wo ma obi ana o ma obi kura ana o ma obi na nso me pa cho if you say me wo ye ohun me da ama to akola ni din pa cho me an me family na me to me bandi na onim de wa ye nti na wa to ni din wa hu se ade na wa ye no wo ye gina wo ne enkwantem nti na wa to ni din no se oba de ka wo ye nyew na atu din o ba cho be ma no wa kwantum ne din bae but on se untimi mfa din manisa se fadi se tunu wa bra abusuafo ni nim family bia wo ma fie me bibia ono so na me family nim no ono menini mi enu nko a so mo se ye nya ne sa o se o ma like to say bia ne busuani ba ku bi kura woni ha kura ba ku bi mra fie kura no mo fa din ne mra na ye hu sese ena ma mo ka se ne sa de a ye tuntu so oba na so accept say ne ba na obesesa din na wa sesa no
enti oluma bugi so de din abana mpa choose say de bi wabusa me din am de ato no but onyamfa din a o de beto no emba kola na nyamfie sai ba cho okọ 4 years wa fiti school ase mpa cho ai hwan na hwe no me pa cho me ma me ne me papa na me nua ketua eno omo tete omorem kakra ne mbenya ma me no na me so me de ahwe ne kakra where you obra kwantru we akosem we you obra kwantru na ekwa bi so ba bi amani agi ababa ho kakra ne se wo so onu ahunu se waye bonenya brante ne ba ntia so okọ back ma me na akọ back ena akokoro an ka se onyia because akokoro nso hu se odi akoma obi wo se odi akọ ha no me so nyeme a ka ba edai mpa cho eno nso nka me de ne be famra kwa so se on se manu me ho ma ya ade a ma anye ne ye nti me baaye no ana ma power cho na me se manu me ho nti wo ka se still anya wo dia na me minim se ye wo dia na nso nim ho se ye wo dia ne de emra kwan wo ho no metimi de afa so baaye ebia se bia ekwan bia be fa so bia da se obeye die ne anase bibi se prove se ne ba ne de because mimi de mi jitum se ne ba ono susu nim pa ba ono se fa na man fa man okay sa no okay na kola no hwa wo se hwan ba cho se African Rastaman ba cho Rastaman ono ne fe na African ba cho Madagascar da Africa no map no mabi wo formula o Bama usu kantakra ka chief executive producer ne Rastaman no twetwe nkomo kakra ye hwe Rastaman ekwaya wo fa so na wa hwa akola no no so ya azamfofro Emma manu bi esa abrewetia ne baby ne na no ne mom yeti voice na tem na amanfo bi apoma and then I also also one no about 4 years after come the office na o say unfi no aden na wa akola kama say na o yes sir onye wo so ni akola no wa akola be unfi no nsenti na me ma frɛ wo no okay oh I wa de kasa so betimi abɔ ne tofa eno de okay akola no nse o ni ba wo okay mi ti wa onyi me se so mi ba ho na pina ato no so I mistake you know and then na makola na ba di mo na say mi ko be mi wa mi phone so kura ko di ni be ko be ti I just in the charge in the brain you know it doesn't know me ko no be after me we just ko am share no mo so me just ni ko bi ani akwai da ujitum sai wa ba no ba dai me sha ba da ujitum sai wa ba no ya kike da ayi ne de ada ayi da nye last ayi da nye kike adino na mu de mbizo ai na mu se na wa ba simple for mo ye was swami baba tu no motel opposite swami no motel shopping station in Chawan mo ko no me e kwa ne jua na ngamo yenka obana se ne ja kwan no na last time on ma afrani sky na be do the me ba ho ne Sompa ya sama o did you right so they get from him was na in terms of last time one night before na to get
ebi a be ma nyi de da kwa ni oba unu wana mo timpa ni ga ni na se ga ni Dubai oh me so ndukwa no se ba me ne ti ni kwa na we na su food o na wo kwa ha down with the food memo it's a 400 and it's a me boa 1000 so me ba me no know what you say me dey me say me say me I have to buy one down so no mo ka me dey me no me dey me ngwane na me pie me obi am fa say me no kwa me dey ma you know kwa ma film kwa so say you must know how no some na me dey nti onu kwa we kwa na me ni pakro we na me ni pakro nti o kan no a na me hu no say me ma gire balance we ba o no say you are say akura ni me ba de me gire I just who say boy no no so ni nanyim no akwa ntanza akwa na hu say samo no be fa na ni me de no enye ne ba no me oh emma o ko ye nti obi ko ko di ni na fi o papa e se me say je ni de o ni nya na akwa de ya mponi ni de ni ta se me ja ko na o wo pa nti se de asemi si yi na no onye se bi ama wo ba na me and now I find that girl here will go on in it here. No, me no. I said, no, minimum position. I said, that's what you stand at 10 or my father's kind of problem. You look to a fan of problem. Or to a fan of problem, I said, what's what you want to mean? Yes, you must have a talk high and a car. 400. I would say 2019. I know what they can now. Maybe I want to know. And Canadian no come yet. May be an answer, may some near Marco. But more can me Marino as a 1 hour because me know and I just know no cocoa and no say. Me person me who say na ye o girlfriend na wo ko ne we kakla yes woni we dey me bisa so me bisa no hwebe me ma kuntra me bisa ta woni ni hia mu dodo eche kakra oh eche mo ka dey so woni woni ni hia mu bebro be say 5 times ana yeah bedu ana 4 ko bedu okay. Yee. Yasem. Bema nkasa no du baby na se edu baby na ntumi nya adwuma fanhye 10 time. Enen entafiri bi enam dem ho. Asem o yebusa usu amekwan fa ho rasta. Ah! Ne yegna so America kwai kan Sompa FM we fa ho bai. Oh. Okay. Omra Samuel. Tell Branton, Rasta Meboa. I never saw Uncambo, or Guinea. Oh, Guinea. Quaquas Quano and Camo. But for Guinea, dear. Who could say for that young was offer? Now, Buffy, oh, yeah, so come. Oh, for sure, sir, a brother used to kiss a born same day. We didn't in a confona normal Saint so I say, Monia a fatame, and they are stretching a fatame a day at to a many. San okay. Eti ye mami ana enwa ba ye ofa hye bone a asotwe ye fata ne pa na nsa aka no na me na kwa bi so no ofo so se me de adwane ebrew na hu se adwane se wa hu se mafiti na me de adwane ba na me de adwane na kwa ne nam anwaga janshen ya kwa nam ba ntema krofuru manza na me de abrew adwane anwe ya woni ene anyinya yes aso adwo sanete na we ya edisua na nansen ye program na ya edisua on se enwa ma ne binum enoma we na ya na edrumre bia ekogya so dem bompa ya awurade ma ku awurade be ma obi o se pa no amani pa memma wo sika pa esen komo ware nanso noma bi se omutia na ayeda ate omo aware ne ko akire aputu omof nipa wasem na yeka no fosu me first pa na minim saka akra yewia first yes we be apake ne kesi abewe ne ni wo
ene ye wia ma ne nipa nyina ye de kwache akwa de na kwache baabi o na o kasa no wo sa branta no wa bruche ni se mutie ni ya wo se wo de ma na ma branta ne je chie na branta check date no ana obeka se me kwa de nyamia no no ahwe ono ahwe se ne boni e wodi ye na ntu ama wa ye dai wa nkasa achire ansa no hu se no kamede komado wa bruche na akwa na hu achire sisa na de me sa tam e de akwa ma rasta yi rasta bi asa ta wo kan ntema nkasika bi dan kwa de hwa akola yi sese wata makura de ne ko baabi afa na wasan de naba na wo kan se nipa sam akura ni nti Oforisuo ye nwa bai wa beka ne credit but wanya de mame me catch up please this is life won deserve sa won deserve sa ye betwi wani mu kakra won deserve sa wo yes sa wa wani tua pefe sa de na wo ye no emwa on wata makura de na komo obi obroche me say abrochefo ye nwan mo abroche de dia ye o mo because na Ghana no ya dedicate am emaya so still o mani gu abrochefo so che wa ne te ya ye furniture wa ne te ya fitani wa ne te on respect but still respect abroche ni yan kase mu abroche ni o but e bi ho no ma sabe at sika wo suma na ko na homa nso so no a ko no ehu na de one ne te anso asabe unhu ni de bia no ya na edru me bia boa e wo kwa bi so also ma akra no so de ne kwa bruchiri wunim se ho na ho ba wunim pefe sa akra na de ne koma boy na wa bruchiri no enye ne ba kwakwa no na ma ne nkola ne bi mu ade sanity ante du me do me se oba no no awtia na ofie ho enye Oforisuo me se na me no kasa yi oba ma bi wo fie ne ma ba ye 5 baba ma ne timi butu wo so se ya hwe nkra no ashin so mo ye otimi redeem se akra we de enye me ba because akra bi wo a ne ne ye obaye no emfata se bo fi wo busuam eye no ma we ye o sese papa yi eye so wagye atum but o force ne say chinchire twa de ne be fam na kwa so de be fam o se de wunya ne kata chaw say wonu obi ko na wunya ne katwo a susumia no susumia na ntokwa ne kwa wiye no na bia won sa koto nanum ebi ni sese won se wo pese man no wo moa no e de ne fam na kwa so ba won so ka de ne be ekoche ka de ni pa ekoche okay enye fe Oforisuo pokwa bena bla emu oya pa e be de kura ye timia wale e se de ye koso yi e be ye de yetima hia baba awa e se ye pewo ana ye be wale kwamna we de wo afutuo wo nka ho oh da se ye ka wiase nyina me fam wo hyem da bi e ye wiase nyina ma fam wo hyem ma fam wo hyem pastor Chris me pena sempa kwamna ma mintie o preach a ode ho ne wuram ye mo ma ye ka mo gensi esa wadawroma obi angesu kwa na asem na woka no tie asem am menye clear wo ka se be de yetima wa mi wa nso wa dada eti wo de mfa ho je na mo yen kase kwamna de yentie kwamna ye ka to the general una be chese ya wale ya diketi public udika diketi public mi ma mi issue ya issue kwamna mi issue ya issue kwamna ma yina free metio oh mi kasa bi kwamna wo kasa ne me de be de ne atimi aware ye kasa mo amusa ebeda ne atimi aware listen to wise yetio sad me jaye nya sa yetio da bi won nim be ebra na mo bre no mamitio asema ye ka no o se ye kama mema because ni me kwaso no aha adwene ye ka si mawali a etimi an gasem na kwa me no wali a kaso wali etimi an kasa na ye to bi an wali aye boni man aye sam na wo ke wo ka sam wali aye diketi o mo ba o mo wali e ba wo de wo kwese ye ka na wo hold your fire pokwa bra yetio Oforisuo de ese ne se kwamna wo saka sana me de bede ne atumia wale me se be de ne metima wale wo no ko so fa ngom me kam se be de etima wale wo ye me wo ye program na machia pokwa bra mabia ma Oforisuo enti ni ma ekoso no ye ma bi nom etiti yen hwe ye kase me nwa be ma bi odatelemte wonye be ma tsemia wo ko fo oba ni no ba na wo mamu makoko num emu ba kokura anya ne dia what I say and you make us so maba what binum de omuye no e be de memma wale e memma be dia wale wo tie dia baba we kama wo tie ya wo ye ya na se yi woni mo wo be ma be de wo hye wa wale wo because abrante ne kwako hye wo no e bi na wo hobia ba oni na tie ni wo sa akọ old boyfriend ho ene ne chate ye ka se so mi enko so fancy na e maba ona asem na no odin
No, okay. Abrotia. Of also, Bema Medase. Mona someone see me shake and so my can be. Now, Bible say we should be content with what we have. There will be, and I was saying, my nisson, so ma, ya me can be a new so there will be a. Pokabla didn't wish with them, men family and in shame or campus. My nin so there will be a. Be all crampona, ya shakawa, and so soon ye trampana witchery. Ya, and ye. Ebi wo hwa ya ho nim buyen fosade ya ye enye enso ne ye said de kire agise wo ye na bia kwa akoto ye ntina na meka se obi ani ho a odimu me ye bo asia ma metie obi ani mo a odim me esene me ankasa nipadua na metie ase no no papa eye ma bone so ye ma wonim de wo ye ebo wankasa no wabra bomu ya obi krampo nim ho a ye secret de bia wo de asie se nipa ko nipa ne nim so no e bia wo nwene sanfa ma eya ye ni nso de ye wo enti me catch ababa already no wadi nkan agye ne phone so atom enti ye nwunu ni pii na emom ye catch ne say next time no onuma ne kola no ye ni papa rasta wo ye ni papa obi a me ba na wo se wo de na kwa akochinchi na sa wo sa de na ba me metimi aka say anya me ba no na ye me bank ade ne maame but all the same no so no rasta enti me nyina no so nko anya say ye ka e de ama no ne se enu ano no se ba so ka say anya ne ba ye mpacho DVLA DNA nkwa na betimi approve say nya ne ba already was some say one day no nim say eye ne ba na ababa ekran so eye ne ba na emom na wo pekwan bi dia kwa akoma abrantie no ene man ba sa abrantie ne akokora gina ho I tell you ababa wa bia ne wo beka so okofa abrantie no so so agya eyi okofa akokora na agya abrantie no meka no kora na onware da enti obeden obed nani bedi abrante na secondly nso so no onim so no so ti abrochire e na wensu oga na enti eden ya ye the dollar say euro bako ana say €1 ana say $1 bako ba ha say no obenya ho be multiply by 10 ana say 12 11 ene sa na gina enti ye ka che no already no wadi nka agine phone so atom nti no ye ka che say next time no won hwe na sa phone so no wa anya biem na enkoma ye nuanom ma no so say ye ne obi ti na say bi eni ngine ho a ye pake ya ne ma na yes ye be kofoforo ho a ye nkwa dan say bia ye betena wade ase ye betena mpratwa ase ne ye sa akotwe foforo so we che nye su bapa na mom ya na bata ye ho ye nyina de be ye afutuo na me ka che rasta se na da roma obra me entena se ne ye hwe kwa pa obefa so obehwa akra ne ho ofe papa me ma de kronti a ye na nkra mo ho ofe nkwa na ya na mo to mo ejeje mu sa ne abaya kama yam me tinyu so fe natural na eguso asetie nie I don't buy her name pa group. Opa, na so tie mu sama ne ba ha so kasa bi. Akwase Sompa kasa we cha no so tie mu na. Eti rasta mra ne international ntene ne nhwa na kora de onim de obeya ma odache. Okay, odede mu tie na mu tie ne yie pa. Moma ye ka no krenche damfo, ye nse damfo agoro. Maame wa anya de. Obapa, wa anya de o. Yema ye nua ma no binti ase se eni kwa se yema ahokere ebunkamfo ye so emieko wura tebia bim ema no bi pesa ewo kumase ya ema no bi pesa wo Ghana ha ahokere ketua bi seka upe bibi yoy upe adwuma bi esuan se upa ade bi esi wutia sa mane we kwankwan kotomu Emma be two or more pub were true kumase ha. And see what muti, woman sanka, and so pursue a ball life. Say ya na bekwakushia. And conscious say ya, and abekwakushia. I don't think me ya bamen pepper when him fed ya 1 year dear. Nan sanka is what don't bema say. Rasta man anya rasta okoba achire woji akoda no Africa enti onu kra Africa with Madagascar no kra no anya Africa mark papa nti no woji akoda no wanya de ekwa bi so no wo ya gu adi busuafo animu ase wan kire super e wo se oba wo fa so Ufa mama mienu at a time. Ada dia benko a. Eduru ba bia udi hia wese a. Yakopon betutu anam asiye amwa kuhia be ma papa. Yase ma omani monyam ne awade o.
Say when you nyam na ne de mema mienu o. Se we ka se onye ka akodai ko ni papa. Die ne no de ke beye. Nanso kam South Africa yi betumi agina so say me matwimi mogya no firi say akoda ne papa wa akwantuom. Ye gina we so aka kire nuanom wo mo friend mema mienu miensa no emwa ebeduru baabi kura no wa hwe ya no akofa ya de ama ho. Ye nyina ye tie sompa. Ma me wa anya ade. Me enene da kura me kasa ma nim kura wudwumadi wa anya ade ma me wa anya ade o. Nanso mesre Africa say waji atum sa akoda na yi ono ano. Ekwa bi so meda na se wa ya ade wa gina se bema. Wa dwina akoda ne ho. Dachi bi akoda no baba be ye nipa titru pa. Adami busa ni din o kan kama ba bi o school nyina na no ate. O ma na nin kwa akoda ne ho. Na nkoda manso da wo msusei no. O mba ye titru afei na wo Africa o frantoma ekọ ba bi o ye adwuma se na me ba no. Saa de Asem Mpe Nipa me manyini aba akokora mente asema. Okay. Ma mente e be hwe na Africa wa hwe akoda ne kama wate. Ni school fees ne ntade hyem nyina. Wate. 0551-931-931 0551-931-931 0548-931-931. Hello. Osei. Yee. Osei. Yee. Ayere. Apiri. Ayere. Ya piri. Ayere. Lele. Ejatu atwo. Ebane jabi nyaki engineer ki adigire. In terms of when you do for the Lion Church. Over. I say Nancy, Nia Berman still on any yana. Shares of honor. Because for think to my breakfast to my Sirene Yard could be good for Sinacoratina. I did have a Monsieur Yard. The Gaman Caratu. For which channel. And Yadi and a Mebuna Nova. Adaroma. Name ya to Mammy so best of four as much as the The Pacho. A man make up at the Sierra, this next time of book, Yasafura. Only such a prepaid. What you say? Only say prepaid. Prepaid. Offer. Oh, yes, I want to be shamed. You make a good yes, sir. Oh, to be shamed. We need them. Of yeah. Because a man, you know, I'm going to pack a card to it. In Asem Mpe Nipa. I'll call a guy one and say, yeah, I said the bread, yes, I can. Oh. Hello? Hello? Hello. Udin baby afrefre. But only about my baby in make a free pitch man. Penny pa yentio. Yo, me boma basine mo duma pa. And then by your bona basine na fukudru ni no kura wati aba abesa. Na your best say mano ne ye me mano. And na wo se foka no. Sompa. Me asem no me wa ko me ho to the sense hey. Then we are separating ni pati na ye nyoma bi say because of our confidence. When you about mesre no. If you say asem wo kaka to no ntie ni. Pa se futu a wo de man no. Se oben wa kaka de ntie ni pa. Mo ndi a ho tireki. Ema na nyanyema bi a ensem fata. So, into said that one two no follow. They say, oh, yeah, and Uncle Uja from one day, and they say, what the point? Oh, if you're best friend, you're no man. So, what do you should be? When you should be fucking. My farm, and what? Oh, and Yenya about Unya who can say, almost a bugger. And so, done and you know, what say, oh, Kawusha and I and Katabu were both between. So, and so, we are no more, you know, who you after you to after you go. Who are men and you wait many you wait to him and I am what and man is your own way to a move. Oh, dear, I had a time of my money and home that no, okay. Hello. Yeah. Major Super Nipa. Baby, I'm free day. So, good name, you do a dancing book. You call your name. Plan to me far, I think I was already a miss you are until and pass on Penny Aqua, make a very good to the on the okay. Penny Abano,
Suba we dey wanyade kura. Oh. So to me di obi moja e de koma obi fufuro. Nipa na nje ne de wasan ababa. Ba ye bo nya ba man so abaso. So we tinya dia kura no na waje na back. E do wate. Anya kaso obehwe no nko na aka. George no de mia Rasta mama bona baso papa. Hello. Aya dia. Hello. Sompa FM. Hello. Good evening. Maje Osei Mpe Nipa udin baby free. Because your friend Munka, make a free teaching money. Genti o. Because you me and mama no, o for we near addition. Utu go back the work as no cotu edum ehwe ba no. O kwa no atasi o se wanya bi ma fo bra o ba be ware. Sai sam na ka wa boni sai ni mu nya o de sai mfa. There's one of this we make a crazy and area from once in the year was one of the above message in Yamwa. Nima may I use number you. Use the manufacturing man or more fun neighbor are more threatened in a few in the family of fishery. Now, we put them that more far, more fly, and fun to Sunaman fat, Naman Film discussing SM, what did it in a few man? Okay, you have a power production line, you're the better of the so why you're the better TV so. Hello. Hello. Baby, I'm free with the penny bar. Yentio. First one, no, when you get man and your family and the Kaka. Okay. Zamin Kafa is Papano. And yes, Sereno. Oh, good from. Oh, Papa Chopper, but dear would be offer a mobile and share a bench. None of them, you're more lucky. Yes, so you can only share in the mouth your mobile as your best show. Don't feel him share a bench and all side your money. Okay. Hello. Hello, Yaw Osei Aboagye. Majo Osei Mpe Nipa. Yaw Osei wa down for Brian Manye. Adrofo. Western of. Okay. Metia abrotia ana bro usu na osofo ne ebusafo nyina ya mehiramo. Okay. Na abano wa poma kana bone ni se yakopon de beche no. Okay. Na ofutu a de ma eche no ana mesan esisi medium no. O se mbano fo se ahochenti na abofo kohwede akura kusie bomu. Na na me reti se oyentakra bo bitumatu afa soro. Okay. Abaya no kafa udi ahochenti enna na dwen to so mienu wo ye na dwen se boga no kafra onna ne sika de ba sika no muso enti na ode gode yin se ne kwose boga no na so nyame on pe bo no wo de esi enti me se se yenya no emma ene ye mema yesi na yan sasa de we nya hwade kase no Yaw Osei nyame ne wo kase lebre wo Yesu Kristo di mo. Amen. Hello. Hello. Last caller, baby, I'm free udin. Hello, good evening. Maje so obapa. Acha fomu to acha samroka. Asante abayo abe na me ne ka say. Sompa 93.1 FM. Aju. Pastor sister no anya de. Oh. Osan so won se no ho so kasra. Yo. Ne ho so fe. Yes, that brand is senka on se no so much. Okay, honey, I do for you now. Basi, eti abeka che Rasta man say yes, reno adawroma. Won hwe so no hwe akoda no wo ya baba wo bia. Onyina ne nyina so be ye fe. Ama dachi anko ma bi Rasta, kwele ba behwe wo. Oba panti kwa kuma to ye mwate. Nyame be hye ne wani monyam. Mfom so na nya ba wi. Na so apa mu aka bone no. Nyankopon wo ho kwan se ode mfom so no firi wo. Abrotia. Ofoso bema ye kona ye catch obi a wo ha ma ne se Asem Mpe Nipa dwumadefo ye numbers no obetimi afre se CA 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78
na 0552 095593 0552 095593 yɛmfa sedama yadɔfoɔ ɛne yahwɛfoɔ yɛ a wɔnom ɛhwɛ yɛn etie yɛn ɛwɔ Facebook no ɛnyinaa yɛda wɔnom nyinaa se Mr. Gabi deɛ wɔngya yɛ mu da yɛhyɛ dwumadie na sɛ US ɔne Gabi 1 no ɔne we Martina 1 yɛda wɔnom ase ɔda so gyina so saa kɔpem sɛ yɛbɛwie dwumadie no ɛne yɛn nuanom nka yɛn nyinaa Mr. Boaten mu nyinaa ɔmo nyinaa ɛwɔ yɛ dwumadie no so bi nti yɛn na wɔnom ase Crystal V ne Maji se Mama G Oforisuo ɔsɛ me nka nkyɛ ɔsɛ birthday no shake why ɔne ne mama yenu na edi birthday abom nti no ɔsɛ nsuro akyire ɛyɛ August ya August ya ɔsɛ hwɛ n'anim Nyankopɔn yɛ adom a ɔbɛdi birthday ne de ama na yɛfa sedan so ma Reverend Siedo no so ɛhwɛ papa from Sehwi Bekwa wɔ yɛdi fon kansa so fo hɔ ɔdɔfo pa mechia wɔ fa ke nso wɔ magazine yɛnchia no na na nantwi boss akotumfo cameraman ne Mama G mu nyinaa yɛchia mu nyinaa ne diaspora group fo ne nyinaa so big mo yɛda mo ase yɛnkwa ne yɛfa happy birthday enko enfama yenua baba ko na enwom papa krache ma pike wa benti no wontime enfa enwom no entoa so enfa emaye ofoso be ma ye de happy birthday we yenua ba ko ya ye frɛ no eye maame ya dufa ewo London we efro no ankasa ne kunu ne twotworo mucho na ade nyina ne bedmate yewura course ne ba na ba mo fa nche yewura na agema opambo eye bepoa dwanto ahene ono ankasa ne ho kani maame ya dufa ya ono ewo landi abrochi memu enne eye maame ya wa wodenti no ukunu nana ose yen kan cho so do papa paye na osre Nyankopon se ne akwakoye afefofro ba beka wo mfie hu no Nyankopon enfa ne pa ye no so ye foforo enso emeka wa brabo ho tutu anamon ensi ye de odo nsa besom bia no enye sika enye wodo na odo emu oden entena mo ntem da ne da nyina nti wo se odo papa paye ye so mfa Asem Mpe Nipa dwumadie no so eni agro nti no ye nso ye da wase ye sorry so for so ye mfa seda ema ye tiefo ne yahwefo nyina okay dia da ye koso ya ne Petri enti ye fa che kase enkoma Dr. Money ono ena ye proprietor was Sterling Heights Academy enuti mechia mamia fiabohema Africa KG2 Peridot enuti mechia Peridot fo nyina was Sterling Heights Academy eni acheche fo nyina was Sterling Heights Academy nana fo susapon dama hini twafo hene ewo Mampon Traditional Council wone wo hene yire amasewa yenchia wo mo fa dwumadie we eni agro ye betia bekwa amahene na ase kwadwo won fa dwumadie we eni agro nananom eni asofo a omobom payepa etayechi ewo dwumadie we nyina no ye beda wo mo asiye papa House of Faith Ministry omo ena sabre dru omo so Reverend Nicholas Afo ona de nyame asemo emuhwam de ebre adasa Osei Aboagye menema pamfo yakramo yeko long time